Akoma eje, you make a Come on, copy and cosy, come on, copy and cosy, Nsem TV and cosy, a new briefy and cosy. This Akoma dance your night yet to me, that's not all day. This Akoma dance your night yet to me, that's not all day. Oh, I thought that one Nick Kwanwa, Akawa ran a bisa. Miss Alfona, the soft ladies, me in front so the gentlemen. In bed, now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you saw on page my. I call can no one done upon. The man worrying 87.9. Akoma FM 87.9 Kumasi. You want him to play? I say, what's up? I get it. Don't walk up with some assumption to knock us and say yes. Oh, we are between a new home. I say, we say, I see our mamma, for their power. Mamma, I sat on a or my hammer, no son. I didn't see it. Mamma, what's it? Sadamo. Obey is so. Obi on him. And I was with you, Kunsu. It can be I'm sorry, I'm Kunsu. Obey potential. And Mamma, no by any papa. If you feel upon, then be a young Kunsu, if it's you. And yet, Yamma, near me was a your barman, no Yania, what be you? So, no, but so I put down Father no Yanni. Madam, again, oh, one could be, no, could be that. Yeah, I was not drinking could down. Until now, could be down, the boss of a treasure, I'm not Yanni, I played Mabu. One, 80, I can say by Yajina. Sad, a Yanni money is soon. I don't buy no. The Jamaica Calabai. I thought that was Nick Kwanwa. Miss Alfona, the soft ladies, me in front so the gentlemen. In bed, now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you saw on page my. I call can no one done upon.
The man warring your rubbers and kuaware. Akoma FM 87.9 Kumasi. Intensities of my intent. I'm rising here with my bra. Nyansan no crack. If I'm out doing that's my intent. Intensities of my intent. I'm rising here with my bra. Nyansan no crack. If I'm out doing that's my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made a tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Darling, me ever made a tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made a tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made a tumpo. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made a tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Darling, me ever made a tumpo. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made a tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made a tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Darling, me ever made a tumpo. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made a tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo. Yeah, Mamuina Kwaba at the Bakuma 87.9 FM and ye will create that midweek Yamia Dom and yeda so etiasia na yede aseda and emani dinko kronu sanse ye wono and awaye yakoda yedai adeachi ye no na abasabi ekraye emu enunti sadia yetiasie ye nadom arakwa midin edemakos na ewiai Wotamin Kawakuma 87.9 FM na eye akomemu nsam dwumadie no na edrusua abedwafo yaje adwa na yede eba besomo enu nti baabi a wo bia no na mesre wo se obeka ye ho se eye radio akoma 87.9 FM 87.9 na chese wenya akoma FM no sanso ena se Facebook ena behwe yen YouTube no and I'll be sure you never a shannon so. And mamma said, Nana yaw te pronachi ya wadia boram with Facebook Akoma 87.9 FM na no shannon so. Say ube follow yaim na wa like page no. Waja will comment no ewo ho na wa share a de amaye 2026 say yanimwa and na goro ye kro na se nkunim die ne ba ye nyina ya bom na ya bose
Enunti bomodia se Facebook no social media no obeboa yen na yetumi agro. Enunti Facebook Akoma 87.9 FM. Wodi ane se ube follow na wa like na waja comment no na fe wa share YouTube Akoma 879. Subscribe na ebia notification bell no press one you get notified. Share ma foforo enye bi na wonom enhwe na bibia entumi enye kama enfa emount. Osei TV, Demo Live, Free FM 97.5, one good to touch mine, and they were BMDK Pizza Fan Club GHUK, one boy, Chidom Ezra Fan Club Hamburg, Germany, Mrs. Boadu, Presido, Sameka say, one boy, Chidom Ewodo, Midi the Marcos, Nanekia Coco, Ewaha, Sanso, and Sikapa, Pastor Julius Naba, Evangelist Samuel Mensa abedwafo ni nyina no afei Ishmael Howard and abrebia wogire mu emamie se me producer nana yaw odo ekọ social media nana yaw beluchi come Tuesday wo mu nyina eboa yen ade yenko social media kama na mmom no me pese me ka kire obi a open konkonsa die me se wodi me ho konkonsa se wodi me ho konkonsa ne kire o mu wiea se wodi me ho konkonsa na se wodi obi ho konkonsa e kire wo mu wiea mesra wada kotodweku fom sadan sayem eya bompa ye mame wate isan se me pesa me ye pe ti se wo ti wodi konkonsa ne wiea mesra wa akoda kokotodwa ni mu aya bompa ye mame san se me pesa me ye pe ete se wo sa wo time a wonkwa time enyina bontene ho enka trosem emfa me ho enhye afoforo emma wo mu ene wo emebom eme time adawroma keka nche wo mu ene wo mu mebom eme time ebia na asemu a wo ka no mpo na enim na enso so obi owa na wo pe wodada o na hi dada obeso odo oto asemu dada enu nti bra obi beka ya saye no kre ompe se obebi sem na wo behunu ye wo hwehwa ena ne nsa aka no nti wo behwe na wane wo akabom na fe otanye ni aduro se wo keka me ho nsembone no ebu maten nenso de maso ahwe wa abrabo mu edi nkukuo wo ho no wunya nruho mpo simpia sare wose wosono wo yonko a otan ye fa no mi bebre wo bra ye beka sem bi ato obi so anya no kre na wo bi nso ebeji adie eye no mekase ma nti ya hwe ne ye wadawroma na ye bekọ na me ne nua be ya kodi nkomo na yesi aboso ba na meja paye na de eda ye ne mu no ene wukuyo ochene ya wo fie ya wie sade atie bia no ya wie ene wukuyo ochena eye ya wada efiada na chese ye ka mo asem wia na ya wie de anya no na ye de ama ye nua ba no ene omame sampana ne omo ewo fia because ye pese ye de wie ene ochena ena afi efiada na ye wie program na ye koyi de wo ho na ya presented ya mo na fast wo mo ko boga esanse ye nua ba Justina ne nan no sese de ya hadwen o matre fia che editoriate ache de wasen ko mo ye no o ma nya mo antem anya tena fia wo baba over 3 years nti baby e ko no ano ayeden nti no ye pese ye ne hyehye ene o kire fiada na fe ye gya won kwan na wosi memene da na wokọ boga na okọ hospital ho na doctor hwe next week no omo atumi agina so aye bibia de ama no sebe ya ye nhwere ne nan no ti wadawroma wa wanim ena ye hwe se ene okina ene ne fiada no
onso bɛyɛ w'afɛmudie biara na wɔtumi de aboa yɛ w'afɛmudie biara na tumi ɛfa boa yɛntumi ɛnhwɛ yɛba no na yɛntwa ne nan no nti sɛ ɛbɛha adwen ɛno a menam tiktok sɛ wohwɛ mmaayɛ bi a yɛtwitwa wɔn nan de afiri so ne ɔyaw psychological trauma no kyɛ sɛ abusuafoɔ kora yi wɔn ani na nnipa no ɔnhyɛ ne ho den wɔ abrabɔ mu a wahwɛ a wɔbɛka na no aduro obi wɔ hɔ a ɔmpɛ n'abrabɔ sɛ wɔbɛyɛ tɔsom de ama obi ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ burden de ama obi ɔno ankasa di n'akɔneaba kɔ ne dwom ba bɛno aduane on depend on anybody ɔpɛ sɛ ɔno ankasa yɛ n'adeɛ meka me obi te sɛ me biribi sɛ bɛto me kwam ne yɛsi yɛtwitwa me nan deɛ sɛ ne meyɛ no ma ka kyerɛ dɔkta padaworo ma wɔmpa ne ɛbɔ ne ku me wate ɛma me mpia bɔnten because anigye ɛdeɛ anigye wahwɛ a menya bi da because mebrɛ me ho sɛ mɛyɛ adwuma paa sɛ mede nsɛm bɛyi me ho ano akyira me yare adeɛ kyia me kotodwe adeɛ kyia ma de dia me yare a mede wɔ adwuma mu wohunu me wɔ adwuma mu a ebi a na ma wo yama me 3 months na 3 months no kwa mutimi to so ma me 1 month kura nka me de bɛba go fitira nya me de ti nipa bi ti sɛ me na bibi saa bɛto kwam no wanya mmoa na yɛtwitwa wo ne ya na kyɛ sɛ wo wiase no me mpɛ sɛ mɛyɛ burden de ama wo bi ti me bɔ me ho mɔden pa saa ne yɛnua ba yɛ tie ti wada woroma ɔmɛyɛ ɔtɔsom ni awerɛhoɔ ne nkwa na nyina enye busu obi woni obi fra busua mu a na ɔboa wo na emom no busuani ɔyɛ ɔboafo ne nea onim wɔ wo abɔnten a wohunu wo problem na wɔboa wo ɔno ne saa busuani no saa ne tie nti yegusu a ya yɛbɔ so nti wadawroma na wɔtwe wani ɛde abɛhwɛ wɔn wɔ ha nti yɛbɛba hɔ nti yɛnkɔ yɛnua bɛɛ yi hɔ na yɛne no nkɔdi nkɔmɔ na yɛntoa so bɔne tɔfa ɛma yɛn wodi ne biem Bacho Victoria Ampofo Tivik woso firi hene bae wasa akatrika wasa ɛna ofiri ba bɔ wasam ne tɔfa na yɛbɛkɔ ahoma ne so na yakɔ akɔfrɛ bɛɛma no ɛno asɛm a wɔde baeɛ no Bacho mesimishia bɛɛma bi na ɔsɔ ɔbɛwale ne ti ase na ɔwale no yɛkɔtena wale na asɛm amfa ne yizi menyinsen a no wɔ yitugu no wɔbɔ me wɔ hawa amane mene ne yɛ kokokofo mani bi da minya sika na ɔbɛbɔ sika no bɛsia ontua yɛatena 17 good years yɛgya wale yɛ me sika ɔmfa ma me ɔso ɔmfa ma me bla mene ne bele wɔamfa ma me japade amene ne yɛ wɔama me pin ɔsanse sa me nyɔma abɛgu nsuom ma ehunu me nyɔma no ho da ama ene mekɔfa nyɔma no so ɔmfa ɔsan atɔ me ho asɛm yɛ bayifo ba alɔko ba na me de yɛka ma atena menka ho asase wɔ so bi odi matam yɛ me si ame so me yale mmɔfra no nso ɔnhwɛ wɔ mo meso mɔbɔ mɔdena hwɛ nkola na ɔsɛ buo yale mbɔ ame yale nya me ntina me wɔ no na ama sa yale wɔ nyina ba awo twa me ne no si akɔ wale awo ma me mete oba na me so mbɔ ma wale no ma ni mpa anka ma me kya wo ne na wo ma me breska me sa ko yɛ operation me sa diska na hwɛ nkola no wo sa so ba fa nkola no de wo nkola no kɔ a asa ato ma wo fie sɛ me sa abɔ waka ho ɛna wɔde ba yo na bɛɛma no wɔsi afrɛ ne sɛn Bacho friend na nesa wasa boy kuru ofiri wasa boy kurom okay nti na nesa wɔne ne wade mfie sɛn Bacho 17 years I see ɛna mo awo ma sɛn Bacho awo ma 4 okay penny ya de mfie sɛn penny afi na wɔkɔ 17 okay nti mo ware ɔwa mo yɛ ɔyɛ ɔho ade a mokɔtena yɛ na adwuma bɛn ɛna na moyɛ Bacho ne yɛ ku yɛ adwuma ne yɛ dokookofu mu ankasa mo nsase a matɔ na modɔ so ana te sɛ dɔm yɛ nkyɛ yi bi ankrɔfoɔ kan yi asase ne papa na de kyɛn ɛne yɛ san akɔgye yɛ me nkyɛ ɛne yɛ dɔ ha ne yɛ dɔ ha ti yɛ ne papa hɔ no mu ne wie yɛ no kokoo ne ba me ni bi ɛyɛ abunu no ɛba me ni bi timit apadu apadu na yɛ hata kokoo ne ba me ni bi one wɔno a na kokokofuo no kɔyɛ hɔ adwuma kɔyɛ bibia kenken to krankran ɔbaa bi anka ho mo mfa pafoɔ mpakyɛ ɔda bi nsɔnwe a matwa na asase wɔ ese so no Nyankopɔn yɛ hata soro ne ni ewie ɔde China fo akɔ asase no akɔ dwu kokoo ne nyinaa to ogu asase na yɛ kɛse bɛsɛn
Oh, ya do afo etimi do me eka na ngeto na minimu kase ande minimu etimi do eka ba 20 eka 20 acres afi bi ya do afo ya do 20 eka ti do afu tamba buru be se du anase e ba buru dumpo e ne kokoo ne so papa timi su papa na ne sabo ne be pa na me adi na obe wale mi di mi ya osi no timi akodu kokoo yi nyina to ogu me nso me mendi na me bele yanzo obeska akura so ya ngo school ne yesi so yesi kokoo ne wo so di minze me ya da achi mini ho a me mai ko mo muti ase mbenya bia dinka me de de nkonte me de ma na me de me mpe gala bia wotu ni nyina gusu besi turunzo wansi turunzo so be to kuma se prot wo be toy ma me hwe prot ne da wasi fie ne duru ya lenten boroso woni mu fie woni no wa mama ho no moda na wa ye ese na mo ware na moto asase no me pa chan sa kokoo no sikan na mo de to asase no tugu ye no isikan o de betoye ana wase wansi akura se dan ne mpo amame a wo de asikuru mfia eno ne ma ware anya mfie se ansa na okoto sa asase no ne ma wo me meto so miensa okay wo me ba eto so miensa no beto fie ni sifi o beto proton sifi tino wa na jesen wo ye wia anka me nkora na betena wo nanga nkora na ko school ye be ha da Kumasi amanfo ni nua ma na hwe nkola no na ye wo mo de nkora ne fam no maako mo be ha dan wo Kumasi amanfo nti woni no nyina na betre mu anase ni nua ma na na tifio na ama ne betra ni nua ma na obe ha dan de ni nua ba no besu adwuma na panyin no otim no wie na me kunu twa ne ko South Africa ana ode ketewa ne san ba so me hwe me man na ketewa ne ba ye no maako o mo de palazzo gu aduane m se me mani ningu na se na wonti obi na menti obi se no oni o mo wo Kumasi Kumasi bro no be so Kumasi amanfo enti wan na wo ho o ka kire wo se wo kunu nua de palazzo gu aduane ma amedi na maako se me bisa question na ima no me say e fiofo na okay yeah and o mo so hwe ye enti fiofo no o mo te wo mahunu and wo mo so hwe se wo kunu nua ne fa palazzo engu aduane ma nkra ne ni afra wabo ama ne ye yes e fiewura no wo na o ye hwesofo o kaka ye no me ma ni nua ma ne frɛ mi kunu ma ne ba Kumasi amanfo mo be di fiewura na tema tina me kuma apanyin so wo South Africa no de me manager ma vada ti ma vada no so ti akiri ti se wokọ adwuma ba na dwotuofo krok obebo nkola no me bo ena ode parazone no gu mu pradodo asem ma wo mo na pradodo asem ye wrase enkura ikọ hospital ma doctor ka se de parazone gu aduane ma wode gu mu na enkura ni hu no mo ani aduane no nkobo fie wura na mane nti sabi wajimi ena ode parazone gu aduane mu na enkura ni gina ho na ono nso de gu mu abra nkura ne behu so ode parazone gu aduane mu awase wo ku wo mama wo afira asase osu na wo kura wo tete na dodo maako me ka banku boso me bi etomo ba enti na befa wa de mako ye me pa chan me kunu obi oni bi o me na metomo no enkura no school fees me kunu ni bia me na metua ena enti wankura ne ba mase wa yie no so wo mo questions you say me kunu say mebre me ni say obebre nso ho no ma me nka ne so ode woni nyina beba me kunu wo ye manso twofo ena me ba enti me ye na me pa panyin no sinko o me sha ba manso twofo kra na the same kojo wo ye manso twofo okuru ye manso twofo no ma koshia wo de ma akoma me dwa so na yanka we no na wo ye de kra nyaba ukuru ye manso twofo me hwa wo ya wo you wakuma na obate you was me kwakofa parazone e de agu aduane mu de amankora ye di parazone maako asema me se Kumasi amanfo mfo hia na power zone da me koduru kuro ni so wono mo o mo twa me ho hia o mo busa me se wo na na maame no prince maame no na ma me do afu bi to wase de bi o mo kwa adwuma wo kwa adwuma na jo me mana kosi danje no se me maame ekuya sa me ne wanwo aduane de ye papa ye makom okuye sei o ba no mo mfie sei sa bra no mo mfie sei na panyin wo be se 7 years na ketwa no 4 years ma mienu ana mema mienu be ma ba ko no baba oba na epeni ana ketwa be ma ba na epeni ena midwife ni so friend na kran say wa she aduane a fridge wanka no shema me mani ni ma kwa asema me kan se Kumasi amanfro mfo hwa a omo mfele eni o mai bai no ma fon eni ma vada no buka say me mpa akoko mpata o mukala o ma bre se panyin mbo se ngokosha na wakomvu Kumasi amanfro asi ade no mo ni wo number o mbefre o mlembo ma kwa walebone fumbo na mguta bi
aware bɔne ɔsɛ wo nso te ho sɔre yɛnwom nti na wokyerɛ sɛ wokunu woware no wonya sika a moyɛ kokoo no na sɛ sika ne ba ɔne wobɛdie no brɛfoɔ na wapamo wahyɛ da abɔ no wapamo na wɔde akɔ road ross na wo so ɔbɛ abu akwa na bɛtwe mpara wɔfiri village ɛbɛ kumase abu akwa adɛ wɔn mu abusuafie wɔ abu akwa na damfo hɔ yɛfrɛ no Beladwom ɔno mpo na ndambo ne din wɔ nti na damfo no nkyɛn na ɔbɛhyɛ warrent dan sister ama mu fie nti sɛ ɔware ne 17 years dross dodoɔ sɛn ɛna ɔworɔyɛ Marcos ɛmaa deɛ mentimi nkae mekasa mekae mentimi nkae na wɔ asase emu dodoɔ sɛn so na wɔn kɔbɔ atwɛdeɛ sɛ wɔn mu aba okunu ho efie na nam ne tim wɔ bɔ okunu mu na mpo tim de mienu ba tene mu ɛba hɔ bɛrima ne de maa mienu mpirafoɔ mienu otim de wɔn ba ɛba ɛdan baako mu ɔde wɔn ba na ɔyi dan baako asi hɔ ɔbaa daha na ɔda mfimfini ɔyi dan baako asi hɔ nti wɔn maa ne gu dan nim na mekyerɛ sɛ mpakya bɛrima baako tumi kɔfa maa mienu sɛbi yɛsɔn sɛbi yɛnya ado mo fa nkyɛn na saa maa no wɔn ahyɛwofoɔ anaa ɛna wɔn bɛtumi ate ase because agye sɛ ahyɛwofoɔ ɛna bɛtumi ate aseɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ ɛkɔ bɛrima baako ho na sɛ mekɔse akuya pɛ na me nam a na makɔhunu a na masene pɛ na mafo wɔn nyinaa akɔgu dan baako na wei daha na wei atwi me hwa na wei atwi me kɔte na ne kasa ne nyɛ mo tumi de hyɛ sɛ ne papa wɔ fa ase bi ɛde yɛ baako so mekɔ na ne nyinaa yɛ me kunu deɛ nti utumi kɔ hɔ kɔ pem ɛdeɛ na yɛ okunu deɛ ɛkaka a wɔsan mama wo sɛ deɛ na yɛ okunu deɛ ɛmaa ne bɔ ne meko buru me nua wɔ na wasan me kunu asɔre afiri ndɛm ababɔ me ɔbɔ me a na menkum afɔ ne san ata me kunu akyi sɛ wɔn I see nti jɛ sɛ asɛm wɔ yi a wɔka menya danseni a nti ase bɛrima baako maa mienu maako misuro nyankopɔn na so mbɛwie no wɔ mako no wɔwie a ɛna wantumi wanyɛ hwee one report na busuapani a wɔtena ma wade ase wantumi ankɔ report wɔnkyerɛ no ana ɔmo nyinaa ɛyɛ awɛ wɔfa ne nnua mu nyina obiara nim sɛ asɛm a meka yi ne nnua me kunu nnua mu nyinaa nim sɛ me sika wɔ me kunu hɔ ɛnyɛ wo sika ɛmaa no na meka me kunu nnua mu nyinaa nim sɛ me kunu pɛ maa ɛmaa no ɔsɛ du wɔ ha nti wɔwie a na wasa akɔ bii mama no odu wɔ ha ɛne ade no nyinaa na wasa akɔ bii mama no na wobisa a wo kunu sɛ saa maa dodoɔ no nyinaa no ɔno ɔmo deda saa no ɔhyɛ kɔndɔm maako mebusa na wɔnhyɛ kɔndɔm wɔyɛ ɛyɛ saa kora wɔnya nam yale ɛne ɔde saa o ɛnam yale na me kunu bɛma no ɛbɛ nsuo ma wɔhwɛ yale na bɛsɛ 3 years ɛne ɔde saa o because sɛdeɛ wɔsi fa ma ya yadeɛ yi ɛne ade wɔamfa saa o because ɔne wɔn mu wie ɔsaa na ɔbɛda ɔno me bɛda ɛne ɛsɛ wonya bi na deɛ nam yale mbɔ meka enti mu mpo asisi nyinaa mbɔ megye di sɛ ne mpo kam enti die nti na wɔne bɛrima awareɛ na wɔgu ma ɔmu because wɔanim ɛne wɔtumi de mmaa mmienu sɛbe ɛmaa na ɔmenyɛ ahyɛwofoɔ o wɔatumi ase mmaa mmienu paa ma ɔmu nyinaa te aseɛ sɛ yɛne bɛrima baako kɔ akɔda yɛ wɔne wɔn bɛda ma adeɛ kye anaasɛ wɔwie a na obi asɔre kɔ de baabi na wasɔre aba hɔ wɔn yɛ hɔ wɔ nti wɔn bɛtena fie hɔ efi a wuwu tim ɛyɛ ne ɛbɛyɛ awie yɛ ne wie a ɛda dwoada na wɔgye wɔn kwan yo enti saa brɛ na bɛrima ne de sa na ɔnkɔ asɔre wɔ ho mpakyɛ dɛ ɛna wo nso na wo nkɔ bi mena menim awurade na wonim awurade na ɔno nso nim awurade mu nyina mo hyia ne obi anim awurade kɔhyia wɔ krabo ase ana mpakyɛ dɛ obi ayi ase na menim awurade nso na akɔ bɔɔla na menwurawura baabi basabasa na mempɛ me masɛm ti na ayɛ virgin na ɔde bɛhyia wɔ no enti yɛhwɛ saa bra wɔ yi a wɔbɔ ne nyinaa akyi ɛna wokɔyɛ adwuma ne sika ne ba nso a na wasen agye mu bosia no mpakyɛ no wagye menti ase because me wanwa asɛm a meka yi maako mentwa ntorɔ da ewiase ɛnda mbɔ wie na mebɛla bi frɛ me na ɔmɛde ato n'anim ɔyɛ hɔ wɔ Kumase na ɔbɛyɛ adwuma ɔka kyerɛ me sɛ ɛwom wɔnim sɛ me kunu agye me sika no wɔnim me wɔnim me da nso wɔwom sɛ me kunu sika no wɔ me kunu hɔ na me kunu akyerɛte me sɛ sɛ mede no kɔ baabi a ɔbɛku me ɔkɛse wɔ nima na ɔka kyerɛ bra na bɔ wa ma ɔkɛse me ntimi nhwɛ yie manhwɛ yie a me kunu bɛkum na me sɛ bla afɛ de amɛme wɔdi me nyame hwɛ si aba mpɛmpɛmfoɔ no ka sa
me who say see am be so no wo kumi 20 me nya me hwe okay enti me on say wo say 17 years be man dey saade we ya di wo a ukọ sika no koko sika ne ba no woni ma ne di wie na ne ho kire no a no wasan afrew na wasan kọ because odede wo mo a oba be pama che obu nkotodwe ede na ode be pata wo won fa hwe mpata anu enu nkotodwe no a atoa so saa okay domasin bo nto bi ma aha enti na ye wo say obesesa enti na oba na be 100 times na me di nachi mpre wo ha awade 17 years opamu wu ko fie mpre wo ha ne nzambo do ji baburudu but ne nyina chi wo sa akọ nti wo kwa no asa ayo ho ade foforo because we nya this wo kro no awade na gu enti wo ba age so asa ayo ho ade foforo wo mo nya me ho ade foforo mo se eni ho ade na eni ho wo mo se onsa mensa wa ya me ho ade enti eni ho okay ohun na on se winim so obesesa badade ba akọ ne se sika ne nso se ukọ na woji usika no a eto da wode maw na ebia osapamo na wo ba no woji a wo oh woji ba akọ ne de otua enti ebia obetua anase ni nyina wontua na oguso de ma no ma konfa me sika 1 cedi mpoma me okay meba medase ma menko mira ho na menene nkodi enkomo emra power specialist ya ma me akosua dua ya doctor awo kidney stones, fatty liver. There be to what I say. Okay, pejamo memo. Balichi. Fatty liver. And it's bomodi papa. Family remwe. So you know, I just so pa. One chinema nyina simple wo de telephone number na me de betu ya no 87.9 na chile ya chile boss ni ya chile mo se de wo se chile mo bia ma me akoso bia ya ene ye kwanchefo a power specialist hospital odano nyame adom enema akese a ma me ye no enwanwa ene wie yi ne no ba beche ba akọ na se mienu bi na fe ye hunu nema ekom na wo twe ba akọ etwa mu no ye hyase ewo ye de sua no mu efa brebo mu yare ye unu se ye brebo no ye wo yare ahodo bebre ewo yare brebo no mu ebi any hepatitis ye no aye viral diseases ye no virus na ede ba ebi so ye excessive intake of alcohol na ede ba 87.9 bi also a yare bi te se fatty liver obrebo no sade no ayemu matwom na ye cheche niema ene so ede ba ye wo cirrhosis ni nyina wo honom ya ebe wi ase no abusuafo na ama onya wo how kese e wo brebo no mu na ni nyina mu no mepese metwe wa adwene si niema bi so se wo ho na hu niema bi e wo nipadua no mu a ma ne nka nkyere wo straight away se brebo no bibi ya bem awose me kọ maame akoso adua ya ho na me kọhwe me ho yare die niema na me ka ho asem obi biara wotie me take it very very seriously take it so serious esan says se wo ho na wo se onsanifa etaya wo ya pa onsanifa etaya wo ya nwa no twetwum ade beche pe ointment o de srasra so ade beche na ya wo ya tie de mi kan bibi wo ho no ma ekoso a enko yie ebi wo no ma ufuruma no ase ba na uti yawo ewo ho pa etatoatoa so nye da krope o eba na ekọ etore bi a uhunu fatigue anase weakness severe one why mre waposo asa why adwumaden bi na wosanka ye wo saa na so nya adwumaden bia we nyina ka che wo se bibia ba wo brebo no ma enko yie ya wo so ba maame akoso adua ya honom ye fra bibi weight loss obi ye nipa kese na so ye de ni besi afidie so a ye besusu no na ne muduro no ohwe ne kese a wodi wani hunu na ene emuduro no enya proportional ensem fata you cannot equate sa ne muduro no to ne kese a waye no bibi ekoso ewo ne nipadua no nti no ka ne kese no enka wose ka bia ne muduro no a uhunu ye we ne ka kosoro ba behwe na aba fom waye se afafa tieniye obu wa na ne kosua nipadua yi etimi ya yellow ne na akofa ba eche wo se sadie aba wo brebo num ya wo se ye treatim obi honum a ne de no ya etching ehun ye ne hene saa ne body ne ye ne hene obetiti saa obi okura ensa ene gugugugu no
ene ho kro ne ba abusafo obi wa ne nan mienu ne sere etimi ho no dia meka nyina meka akwawie se wo ne ma ama boboboy so nyina bi wo ho a memfa ntena honom eni na wotwempo tutumirika ma na moto ne bra ma me akoso adua ya honom na yenhwe oyare sansen eye indication say obrebo no sade ya adoremu anase adoremu eye fatty liver say na meken kum ni papa sanse dia meken eye ya yempemua eye wa yetimi kobenti no wani ntia no na sade kidney yenya failure no na liver no so anya failure etimi wiase cancer etimi giawo na wanya liver cancer utimi nya liver cirrhosis eka ho ni nyina ebrebo yare a wa hweye edo beko asamado na so nhira nka nyame se ma me akoso adua ya ba ma yen de ma ka nyina yare no te se de wo brebo no ma wote ne te enkura bataye miensa e wo Kumasi fe ya se Lake Road adua ya junction ane e wo Kwabenya ACP Road Power Bus Stop anaje estate honom udu ha do hu ya wotakrade aho se bo ho ahantama raba nyachi wo pe dia makeke nyina no wo pese wo fra ye na oni edi nkomo a ma me akoso adua ya numbers no ye 0244 54 44 22 0244 54 44 22 and a 0200 38 another 38 and a 31 0200 38 38 another 38 38 na 31 31 ni na ofra ye ba jiwso na ma menchi o mo say ye se besepa ene konya haban ye tase na obanyansafo ana ketepa ni ketrese wodimu na so honam wonse de makika ye nyina no sa signs and symptoms no eye bra wanya fatty liver na abehu no ba sa wonya eye yare a ye fra no hepatitis ya sa symptoms na no ubehunu bi. But let me set the record straight say enye obia na onya hepatitis a sa signs and symptoms yi eda na die obu ha ne system no unhunu kura wo mu sa na so serious ne say ebi wura na bra empie no na ne ko ense do na wo de wo ye lucky na sa signs and symptoms amabobo so no ebi pie ntentem wa bra kwaso dua ya ho ntentem ne so ano no enu nti na wo so a sa signs and symptoms no unhunu bi no ye encourage you say ebra no aba so piti ne nya o test ne usampa hepatitis no wonya bia now the hepatitis no eba be ka wo de ho ne say wo ho no ma wo se wo chibra mu yi eya o ya pa severe back pain enya ketro bi anu anu painkiller na ekọ na asamba onum na ekọ le se o mentra ho no to anamo soronkom bi onum a wo de no na enya no na eye wo na so wo de no akwa ese wo ho no ma wo se obu ha wo chest ha wo ti pain pa e ho na ye o ya na oma wada ho na oba bi etieti ansa no ono anso hie na de miamia o yira miamia ma na ekọ na asamba misra emfa ni agro obi ho akoma na mu eye ne ya na ekọ na asamba eye ne ya na ekọ na asamba eno obi ono akọ kete so a wontumi na wo betwa ne ho saa presa wontumi na unu dia mekeken a wo dia no ya akoye se eya ye hepatitis but unim se hepatitis de maame akoso bia ye number 1 Ghana ha bo bintumi ne mpre enti meka akowie se wo brebo mu yare biara ene dia makeken nyina no wo hunu bia bra Kumasi fe ya se Lake Road adua ya junction power specialist no oba enkran ya Kwabenya ACP Road Power Bus Stop ana oba takrade a anaji estate hantama raba ye chi wonom je number C 0244 54 54 44 44 22 0244 54 54 44 44 22 22 0200 38 another 38 38 and 31 31 we are fan friend ni aka mintimi tutu din bebre no yare nkae a mamudin e wo hanom ye bre no nti no me generalize ne say wo ba ma udunso ntentem do nya sa na tie dunso no bi wono akoye kakra bi na aba na ekọ bi wo so awudunso ne nam na ho enkoten bi awudunso awote ya wom bisra wo nema bebre na ama eba saa no o ga blada no nya ha wo ho a dunso twa no etimi ya osa unya infection etimi ya osa se ekoba se unya diabetes a etimi ya osa
ɛna sɛ prostate no enlarge ɛbɛyɛ kɛse a ɛba bɛyɛ prostate no mu a friend sɛ prostate enlargement na ɛno so tumi yɛ ɔsaa brama me akɔsɔ dua hɔ na yɛnhwɛ wo ɛma so da bia ɛka kyerɛ mo ɔba wo problem ɛwɔ woman system wawo mu fibroid brama me akɔsɔ dua yɛ hɔ nom ma mo gya mo nan da bia yɛka wogya wo nan ho nneɛma wɔ mu anya saa na teɛ ɛwɔ ho no ma nipa da sɛ ne nkɛwɔ sɛ ebire bi dura wogya wo nan wɔ mu a waahwɛ kɔn na ahwɛ mu na ho no sɛ adeɛ deɛ na ɛkɔ yi na afɛ abɔ amotimi ayɛ bibi yɛwɔ nnuro bebree wɔ dwa so mesrɛ wada kɔsɛ adua yɛ nnuro ne dɔɔso no deɛ di kan yɛwɔ adua yɛ ne tonic mo yɛ duro onum ama ka kyerɛ da bia sɛ esi entini no mu na ayɛ mo dwuma na bo wura entini na yɛ mo dwuma saadeɛ na ɛwɔ mu o ɛdeɛ na ɛwɔ mu na ne nyinaa da bia me ka kyerɛ mo sɛ fat a yɛ ka ne cholesterol no nyinaa na ɛnyɛ wo ebi yɛ na deɛ ma ebi nya ne sɛ ɔwɔ adwuma wɔyɛ ama nipadua no ɔnam entini no ma wɔkɔ na no wɔkɔ akɔyɛ n'adwuma no odu baabi na ɛkwan no ɛnam ma no na asi na ogyina hɔ a oni a wɔba no bɛka ne ho no wantimi ankɔ no nso asi nti bɛ ɔmbɛ saa ɔmbɛ compound no na ɔmasi kwan no ayɛ sɛ wotwi nnua ne aboɔ gu kwan mu saa wosi kwan no saa na ɛteɛ na onya pressure wonu akɔsɔ adua ya na duro tonic na ɛno ano no yɛ malaria duro malamis livocare me sɛ obi anom bi na ɛmɔ yɛ brɛbɔ ho ban SK no so wɔ hɔ SK no sɛ wonya ulcer na wɔkyi brɛmo ɛyɛ wo ya afei wu sɛ wayɛ ase ɛyɛ wo ya wota afefe wɔnom tumi to ntumi ne di wo home nsisu yɛ ne nyinaa ulcer wonya SK ɛbɛboa wo wotɔ baako na ho antɔ abra kɔsɔ adua ya hɔ nom sɛ it depend how long wa wanya ɛna ɛbɛboa wo de bi di twatro no ɛyɛ adua ya jiri ka jiri again jiri once more jiri and one no mema no to be na mo because I number na menko 0244 54 44 44 22 0200 38 another 38 31 your WhatsApp line is 0555 79 78 onyame na sayare on ma kosa bia ya so sayare akese but no be say oyare what dia dancing amen Amen. Aha, Akoma 87.9 FM on your TV. Or say from TV, Akoma Nsem Jumedi no na wo hwe na wotie no. Na Victoria. Makaya samba ko. Say enra na wo ka say be men or ne sofo e ka kire be man say wo obeyfo. Na wo se mu nkwa asade na sofo be na ka kire be men. Eh. Meba. Onu kwa se ne ko TV so be kuma ne ka say. I don't know we are from me. What do you mean? What do you say? Because I don't know ya. But kuwa da jira bre kum ha. Be research. When you know what the corner me ho, ni papa ho. Now what ma what na ka tell me. What do you do the big man here from to say? Oba da na. Mo se je mo ye ni ni be mo ko ka ka kwa sam tell no. Uni mi na ka udi tan the phone na tell no. O ka be no phone ba cha phone mu che na. Amo kan ga se je be ni na. Ah? Ni bolo dia sila ba so frame. No buta mi na dra da ko so ko dira TV so kan ga to ye problem say we no to chat with this to ko ho ji na za o ho ji ya asaba wa be no baka o ye na juma me no ne sem bia kawai ma ko ko shemu awie nonsense na me ka cha na so ma ko shemu adwene mu awie mo sa friend na na ma me na we de ma ko hwehwe adwene ni mu awie waka nyina na mehwehwem waka nyina na mehwehwem awie ntina na betumi no makasa ane eh di oto hono no ye ma me twasiri eh ne me wo me ye ba bi Yesu Kristo etu se no timi di watam no kame body be sisika wasu wo se asin hwehwe za wo beka no aka no nkanya hwenka hwe hwenkora na ne ye be ma na da sebre that's a bra. Oh, I hear you. 87.9. Yeah, madam, what do you have, Juma? Huh? What do you have, Juma? I don't think you're getting better from so. Bra, what I did a bra. Don't tell me one year. Who got my money before I know put in our year. So no about one and so one year. This is one billion about 5. I'm going to tell them 7 million to 6 kana. But this is 1 billion. O ka mo so o ka ga so me so so
No, what am I doing? I would do it, you know. It's all what me too, chick. Who see a question? I do to be Mr. Then I do more canon now. I am going to tell you. And I say, I want because man be was her. It's before me. We can't do that, man. I can't know. Can't. We can't do that. And I do now. I didn't come out with what not going to do so. Oh, we can't go from what happened. And I will picture one yet here. Make a also now. It's a person me picture one of me 10 7 last year. I'm being coming. Can I tell you? I'm being coming. Debbie, no, no, one walk ready. I didn't remember. Some now what can I hear that? No. Yeah, that don't fire. What do you guys want from me? You know the case. I don't know. Yeah, man. What the answer so be you? What do you know? We understand. You will never be in Yano. And I we got some fun to be a mother. Then I will get some fun to be a mother. Mr. Winya some fun to be a mother. What do you mean, Macadano? What do you mean to be what you put into the matter? Nana Oban was watching the sick about 1 billion. Nana Oban is watching the sick asa. What body was yes? What about finding what you want? And then you can move on and answer. I am no crest of one who was here. Look at the bank. Oh, that is any of should have been a bin one. I got our bank. And then that's the beginning. I can maybe sour better. Nana also watching the sicker. It's obey woman who was here. Most of them for. That's the other song, and all that here. I'm not making a share. I'm not. And I want woman who goes to that manner. And we'll be able to question. 87.9. Let me send a question. Minimum. Whatever.
Mr. Minimum said, I would hear the about honor that last month. You more for young Cassantia. Yes, yes, picture. Why, I didn't. I thought we would come here. I don't want to come on. What do you want to cry? What do you say? Nana, obey what do you say? At this saying 4 years. Exactly 4 years into Nana. I'm not the thing. We don't believe in so Kroma. Oh, Kroma. I'm not a million. That was another Denica. Nana, what you are soon crying in a goose. We are not telling not for 3 years. You don't move your. I can't see no corner, but the Patana Giacolano, Sarah Crano, and Abayangolano. We said, one out of yourself. One of us to school that no landmine. Akoma says, our trail and Jack. I might say, Otaqua, Okotori Media. Second board the SSCR. Yeah, we need to talk with the body. But the body home. I need to talk with the people that are Crano. So, over Crano go school of you. We need to be to reach them to be 4 million. So, one go school. Which never happens to me. What do them come here? What do you think is so good on the matter? I don't want to know. It's a say, now, back where will obey you. And crying 9 in a one hour shower, dear, Bema time. I'm not telling the son. I'm going to need to that so much to hear him. And 500 more here. No, no, remember. And I'm about to go to won't change. I won't change. $1 billion. Nane, Mammy Missa say, a dear crying at this hour, go you buy it. Channel. Make them burn for us and then walk with an umbrella. I could look at the today. I did give them one friend that upon at them. Some minutes at the charity, but we were ready to throw no one was enemy. I'm going to be in the one beach. It's your time. I didn't come around. I'm going to I will tell you. No, I say what the master was. Oh, let me get you. What's what the master was. I bought them. Oh, not yet. More than I but some of them, some many can open that there. I just bring them and sweat here. I shut them to Tibia. You have a gun, none of us are them. And then go to open here. I don't get about some no. Come in the car. But also, A be a Nessie Canada, but and yet don't want to walk on. I mean, now was sick. When you was sick, I'm a master, we got my idea. I am in pet. You was sick. I should have done. Send an son on Mr. What dinner says, what dinner
Mimisika na did your pay you. And now you Mimisika. Mimna na beda, Mimna na beda. What's the woman name you say? My me and Segu, Branham, what do you know? Mr. Bobby, I didn't panic. Mr. Bobby, I didn't. I wanted to see a for you said a good. What's the man? You really let the name of them, you go. And not just as we are penny just as a one way, Papa. One way, one way, Papa. What may you do not tell me in a young correct? At Yason. Nini chassis do one chassis, Pedimuto to Sadia Casa. Where your friends are Quacasa, where the Pamana, who quack this as a blue way, and also, as I say, Yaquacacha, what was here. Yakacha, what was here. Adia, what done, why, dear, 1 9, Toto horse, Anno, and also the Anno. What did you say, Anno? And to what fast one by your foot to a free hole. Well, what fast when you have one by your foot to a free hole? Yawasan, your best afraid will be. I can't summon the atom with the transfer and one way transfer and then one way. What about 1 hour night? Wouldn't I transfer in 2 years? It's wouldn't in Yajumada. Wouldn't I Jumada? And a year day no Banu or Kulutunas and no Bejiska 1 year. Ya for people and I am saying Casacata member catcher. Nisika, Mrs. Tessicari, what did Mrs. Tessicari, Mrs. Tessie, why am I? I don't know what I'm crying. What's a japadi? I'm in Faman. Is it coming from man? What's me? I said, I'm coming near Berman. But couldn't say Okuma, I'm cross. I made numerous and local family station. One more power, me about the Kumis, one more power, me calling back where Bruce Okuma to happen. No one be say no credit, but the old came in Nima, say no credit. You're just a guy with Sekiano. I some know what the abba. It's watching, but I will walk. I would do my time. Maybe they would have him. Some young him. And I'm away. And somehow yes, there be I see when you said, say. Nasaba, Nasa, obey me in the shots, or the me for coin ways, or the me for coin ways, or the me for what coin ways. They're walking in just a woobedy at Amon. None of their walking. Your cabbage away by all day. Eh? You can be to a bay out there. It's a two boys, or Bano Crown, or Benjamin, what you or Babesi or Catro say. Yeah, but Babesi, what you say, yeah, but say, and this I would be better, but this or Bani, and this I will be for it's okay. Or Babesi, or catch a walk, could she have and I can be the young one, about Subium. Then will ye be a patapana, the femme, what did the sicker? What the patapana FM was the can watch it. Ebian 1 billion by watch it. 87.9 Ebo. First ever free so call me ya kwa kwa ya mete so no. Adai. Wo kwa no aba no waje usika se kwa ya galamse. Galamse. E mema kwa ya galamse kwa ya keto ama wo mo. Mo oba be se kwa ya galamse. Na oba ase no. Ene odada me. Ada wo ya Adam. Na Eve abedada. Wo ya Adam. Wo wa na Adam no.
and what that me and what that me gidi said drew. Would you say you cook? Ah. Oba bema wadi ma bi enu na ase da ha no abibi mu da fifiri ni ya dosa no wo wi na osa de aba ho no asa bia mu de aba no wo be besi da na anya godo papa mama ma wakwa me jo so pa mako fa mi wura mu a mako me da se e wa konya kese a de ama me e wo platform iso yi Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules. Anna, Hindi Heba Mixture. You know you come you more dance here, any much mu, any apomodem come. Anna de Besum away. Not a phone come yasa say, ya the year dry friend. Zahara Mixture, any Zahara G capsules. Anna Esha say, I won't come to train you. Na sa dro we ayadra oba ene bema etiminom. Se uyoba na utie me na 2 years ni untimi emunsa oba bi so ho a 5 years ni onya ne menses da oba bi so ho a onya ne menses no ba da krope na atwa eba ne sa oba bi wo ho a ohaw pa no nam ewo na awom se uyoba na untimi emunsa enne edura aba medi ho adanse akamfo ediama se beboa wo enne Zahara Mixture enne Zahara G capsules. Sa uyo baso na wo ho na white pa ene wabetena. Oba bi wo ho a me si etimi ma ensuo bi sebi egugu na pampan ewo mu. Oba bi so wo ho a eba ne sa enam sa white no atena no so acha ode epoa no wako for so many years a ohun sesaye no. Etimi ma na himfie ho no ebie kakra. Se uyo ba na sa niema we ewo ho. Now tena hot na wan ko ba mesrew asuko no mabi abaji ukunu it is a o pedra abeboa wo white na edi 10 years na wako a entimi nkono Zahara Mixture ene Zahara G capsules no eno ne adura abeboa kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben o wo se wo pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules se uyo baso na wo ho na innam yare hawadwen oba bi wo ho a innam yare bi tise gonorrhea syphilis anase chlamydia ene na betena eba ne sa impempi no etimi agya no jonso ya yawo o jonso na ohuna mane na obre oba bi so wo ho a etimi masabi ensansan bi a mese ehonya ni kakra etigu na himfie ho prekese oba bi so wo ho a etimi agya no sisi yale sa wo yoba na innam yare ene wabetena mesi waduro ene Zahara Mixture ene Zahara D capsules sa uye bema pa so na wo ho na ubetena ho ma ene innam yare age waboso bema bi wo ho a wo wura tokrobo nim afa innam yare eba ne sa etimi ma ne bema no efon ne bema no ehi ne bema no mesi ensansan bi etimi egu ne bema no ho prekesen ene ekrokro nketinketi bi bema bi wo ho a enam se wafa innam yale no impempi no ojonso na obre na ochim ansa na jonso no etimaba ubo se ho a jonso no bi su etimi kam bema bi wo ho a otewa bosa jonso so eka ne ntentem bema bi su wo ho a enam se wafa innam yare no e wo ho a na ensuo man bi a ho nya nika efiri ne bema eba se uye bema na wampesa de we ho asem anka ne ne anom Zahara Mixture ene Zahara G capsules no amana ntuase a ebetwa wo ma da bi eti kwadra store pharmacy shop ba bi aton odro Ghana ha wo se wo pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules na sa dro we ayadru a ebo dofo bi a ubo se ono nko a da bia wadwale awie no na ayesede ne ho akeka no ahokeka nketinkiti bi ne ho akeka no wa fedo for so many years adi entimi emfiri no so nko odafo what is Zahara Mixture ene Zahara G capsules no ya de edro no abasa embeboa enu ne adura onoma bacteria infections na asa wo so acha no ebayi ni nyina edi afiri ho na sa edro we asa ye edro wo so a ebodofobia a boost immune system
obi oha enam say owo weak immune system ni ntino de bia bo se why no fo no fo yale nkete na ehana dwen onante kakra bi a obo se na ohuna mane no no nko a obrentantam de bia infections na ehana dwen o treat ekọ na ba ono nko a de bia e wan nkete obi oha wa fedra for 10 years ni ohun sisan bia ewa no eda hontane so other for otisa ene edura aba ebeboa ebebu si immune system no ama opomoden na akona nim ene Zahara Mixture ene Zahara D capsules se odofo bi so wo ha ono nko ade bia bonse osa pa etete no wa fedra osa na se emfiri no so nko aduane ntone yema na ohuna mane the moment a obedidi personal na amane hunu pa na ohun ubonse ne boa no nyina ehyehye no na mfene ne mfe na na chinkasai eba ne sa na ohun de onya no ho odofo otisa Codrastol pharmacy shop herbal shop bi aban o wo se wo pe Zahara Mixture ene Zahara D capsules enu ne adura odofo no ma wo osa na edi 10 years eno wabetena no aduro no ebeyi ni nyina edi free ho odofo ye nama no wo TV no so to de nama no ebia na bibi e kire wadwo so anasa unti bibi ase wo de frɛ number yi 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 other for and come to na do ya dry your friend no hindi herbal mixture not for self grow we a yadra a malaria mixture tatahwe dro pa and the o pedra o malaria bebo any sedre obi o ha de bia nanum ato nanum aye nwonwono obo se ontimi endidi enya kama obo se de bia na agya no tipaye na aposo eye ne ya odofo otisa uhia hindi herbal mixture dro no enu ni adura ebebo odofo bi so ha typhoid fever pa hanadwen ene na betena other for Codrastol pharmacy shop herbal shop bi aban wo se wo pe hindi herbal mixture eno ni adura onoma ebeboa na say do we ayadura obi wo ha de bia obechake ni sugar level no de bia na ekosoro na oda no ayemhihie other for ko ba bia to oduro Ghana ha wo se wo pe hindi herbal mixture other for bi so ha o check the pressure na de bia bo se ekosoro other for fa hindi herbal mixture na ayo waduro koba bia to oduro Ghana ha wo se wo pe hindi herbal mixture enu ni adura onoma abeboa odofo bi so ho a adwuma oye no eden me kire mu sen oye adwuma o eja ho eba ne sa de bia bo se na pomden awofom odofo hindi herbal mixture enu ni adura odeda no waduro enom ne dada abeboa jalie bia ahinta asie ewo nipadua no no aduro no ebeyi ni nyina ade free ho Codrastol pharmacy shop herbal shop bi aban o wo se wo pe hindi herbal mixture odofo ye beko ye adura etwato a ye frɛ no Zahara man capsules na se adura we ye adura ye de abase ye de eboa ba ma bia se uye ba ma na utie me na uwo weak erection me pa chesen ba ma bi ho agro ne koso a agro na ye de no samre no na animguase ebeka no na ade no adwodwo se uye ba ma no na otisa wadro ene Zahara man capsules se uye ba ma na wo ho na premature ejaculation ya 2 din 1 minute bema wo de 1 minute no obrempo ansa no wadru ho bema me se wadru ene Zahara man capsules sa oye bema na wo ho na sisi yale etetew ha wadwen ene wa betena bema ko ba bia to wadru Ghana ha wo se wo hia Zahara man capsules enu ni adura abeboa mreye bia waye ya twetwe wo afra 1 minute bema no aduro no ebeyi ni nyina e de free ho Order Sergeant number CBM 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Order for the Biameka me cement na ho emma yare no emma onyambo ansa no wato no mo apɛ currency ki nupa ye de beja so a ye frɛ no Zahara Mixture
ɛne Zahara G capsules a wo no maduro na adofo wo de Zahara mixture no ana be nsuo amene Zahara G capsules na ɛbɛboa boost immune system no aside to infection bi ase bi tse gonorrhea ɛne Zahara man capsules a ɛboa bɛma bia me se wayɛ mmara yɛ friend wa me bɛma ɛne yɛ dry friend no hindi herbal mixture ɛboa dofo bia malaria fever typhoid fever high blood pressure ɛne diabetes ɛne na betena ɔdofo yɛ no pay Ghana ha ba bia to aduro se ɛyɛ pharmacy shop herbal shop licensed chemical shop wode bowura ho se to aduro nko a obenya bia to na me sure bo se onu maduro na obɛya danse no waka se charistic aduro no ɛyɛ papa nyame enshow ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onia TV Osai Krom TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na wotie no na adana wusu sa Ura mama yena zazu wasuwa mizuga shasa nesa wetuwa bila menena bewa mama Nada awade no gu ye no abusua mode nsa no koma ano ana abusua se wo mate ase mo ne be ma ne na abusuafo ampa setena mo antena se ba ye woni ye tena se mi nua no kaka ye no be me be kunu boafo ni ba bia okay wo de tweme ha na me side wa be me se de wusi so no ho mete na be ma we would discover na wontua na wo born a bosia 70 million na wo born a bosia 100 million na there would ye woni ba bia discover sa be ma no kra na so say bia obesesa e na wo de born e che no a na wase abetra ho so a se sika no so eno so wo de maw no wasa akoso adu sika born bosia se de wo ka ye no kra woni adamfo na wususu wonsam wo kire no adamfo pa anye obi ya so obeton wase but adamfo a wuturu so otumi ma wadwene na woni bi mo yam fom so wa wade asesa Akoma 87.9 FM Onia TV Osai Krom TV Akoma mu nsɛm dwumadie na ye ne vekadi nkomo yakwa ahoma ne so ene nana enso akodi nkomo wate bi ye friend am but ebom no onfa ma memra ye dwumadie a ye die no so efri nano branda no na wobe ye pese ene ochina ene fiadade se ye tie bia no yetumi ede ba wie ye na ye ma Justina mo ekọ se boga hu ana wa Cape Coast da bi ekoye we no na ya na mo mami we se bitimi hunu na mi hia papers no afa ma bia mo de Sunday ye no nko a ba mo de paper say bye na mi hia bi pa okay enti eye ba Justina no na ne de na ya sama na ba sanse ba bia dru na ne kra no nanimu nya me fe Justin na ho te sɛn kasa bi wa no kasa menim sɛ wo fa ya omo de enso wan kasa kakra omo nte so hu na ye mo ne shabo ne ochina ne fiada na weekend mun sese mo na monko Cape Coast yenim sɛ 3 days dia wasi enya no ye benya why okay enti mame ni nkan mra wo so kakra na eka wasɛm no ɛkyerɛ yɛn ebia na ne kra ne de odi nkan sika ni bi bia wo twam no nyame atwe na gina ha wonti tika kakra na ye hunu problem no o ha no na eye dan wacho be 6 years ni ana mpompo start ball me nine eba na ekọ nti na me fi say bia e pompo nti e dia ko hospital medical hidden hospital ana mo refer me ko joya onkwanta ana won so me ko na mo refer me ko konfanochi te one month me ko na mo yese me ngocha MRI scan me ko na scan omo je na 2000 plus nti me nye scan nti me ankocha nti MRI na 2000 mpo when scan nkocha nti that time so na me try was nti me try was ni wie na me ma me ni ano na okono na me ko nti me ko 2024 ana mo yes surgery 87.9 Bolga Regional Hospital nti yes surgery na nko na yes and the person ko Cape Coast Teaching Hospital ana doctor ni so be yes surgery ye chinia ye scan bi na jan beto atiefo ni ayefo so mom nti wonai no eya na say na ye mokwe doctor e kan say die ni brisem na doctor kan ye wose ya nya dan ya be ye say be kan ni nyina kire wacho
menan no emu tutu me mintumi nda meyɛfu mete hɔ nom a bɛka sɛ yɛasogya na agu me nipadua mintumi nda doctor sɛ ɛyɛ cancer na baabi a adidi akɔ no nso manhwɛ yie ɛbɛtumi adidi akɔ meyɛfu no mu anaasɛ mayɛ ase anaasɛ makoma sisi a nso pains na mefeeli no makoma ntimi ɛtɔ da koraa mintimi home ma ne nsisi so ɛne sɛ mehome a nsisi so wohome a nsisi so mensa nso nyinaa yɛ meya mayɛ biaa wayɛ ase no mayɛ ase no nso tutu me mete hɔ nom ase yɛasogya na agu me yɛfu no saa mebrɛ srɛ tiefoɔ so mohu me mmɔbɔ na ɔmommoa me na mebrɛ. How many years ni? Me say more than 6 years. Wo school mo na wo se dia na na wo ye wo school. But na me bobo. Na me bo volley na me tutu na bo. Yeah, eno na me na TikTok na me share video bi, me copy video bi lady bi a na ye twa ne nan. Ene ade na osu like utumu say nti ene yi se bi a onenam ho na wuhunu bibi saa. Eya na ade na coach mu like ojina. Eya na me kai last time me kwata me anti one more tamale. Nti na that time na ete video mo class no na ye ne papa bi na ete one nti me free me so one mo ba ya mbe hu papa na ye twa ne nan no. Ono kura no ya akokura mpo no me hu me reho ya nkasa. Ti wuti wana wodwene say bia say yenye ska ni mu animu ya na yetwa wona ya imagine say yetwa wona no. What will you do? They not like So this year na tie fo amwa me na say yetwa me na ma brabo apema ne sa. Ma brabo be basa me na ne mienu mpo na me hu so ne esa betwa. Sika ni fie. Akoma FM 87.9. First surgery no cry be ansa ne enya sika akwa. First surgery ni mpo omo brain ansa na omo nya sika akwa nti oba wunua ba akono ya wakoma dane so no oba ba akope no a wangu bi anka ho no a wakoma dane so no fa ne se wono ena sa yade we aba beto no kwam enye nan ya ho no sa bia akwa na emum no eye cancer na ne de ne beto ne nan no mu ya nya yetwa Akoma FM yegusu ye seti for smadawroma hunu no mobo hunu wunua yi emobo yakasa adofo ya ebi a kire wonu mo do bebre enso so 20 ya bani force yenya ichesoa yenya yen delay minute mpo ye bema wonu mo akọ esanse apart from say ye kwotwa no mpo oti pain oda wona wodidi enye yi na koma boni wim etore bi a gasp for breath wo me no kra bi ma o kasa sisi a wote wo se to da ne yam obeka se ya soja e de agum enye wono naika na emom de doctor ka aye no a na ebe mu no na koba ne sei so de a na chese samo edru sampempen so se yenye enti madawroma yensa de yensa yem yekotodwe gu fom yenuwa mu nisio ene yesre wo se emma yenua bai yenkotwa ne nan no ana emma ne mfrim eye two things se didi kwa ne yemu ade no mu a obetumi afrim Akoma FM 87.9 when frame so ne etwa ne nan ya she's full of life o wenuafo bi e wo nanimu a wo mo hwe no nsa sister ko be wie school yi ko be ye adwuma no de a support maami enya bi ama ne nuanom nketewa ko benya bi ene wo bi store kra na oti ano ana susu bi mpokra na oje dia support ne maami na odi ahwe ne nuanom nketewa nkebe ye nanso so se yenya moa ne yetwa enti wo ba betena wa ama ne nuanom nketewa ba besom no oba be ye ka akire pani a wo beda ne ka akire wo betena wo ama ne nuanom nketewa e na abesom no say affecting the nine no baako no so because edidi ko
Say ye call hospital say ana doctor say bo mo amantem into nine ba queen assign ba kono eno nso mo be say hia sika no biem na mo di atwa ana ye de aye ho adwuma na first one po ne ye bre na ekọ sign second one ama eno ye benya say sika no we because wo mo ebesu kire wo mo je first one no ye ntumi nsa metena say nyigi biem and want to mean so nkonkotena TV na radio stations bi yada ensa nkonkosere say akomafo agigi sika ma ye de koye baako na doctor si assign baako ntimi say obi ehu na wanhwe ombebo maami sobo say wode ne ba no yade agigi sika di nso na bi entisa enti no yesere say assign baako ye mpese be sign baako na yenye sika yakotwa nan ni mienu nyina to agu obeye den ti bia wo bia odomfo dom ye ne 0530 507 849 0530 507 849 ya show wanim ya jeje 100 cities 200 300 400 wo su mama safo ade srede ne to dwa biem wo wi afa krom kasa ne to aso na memra wo mama so Bacho, Mr. Yani abre mesra fa wo ya wo nyina e kasa kire wo no Etiefo mesra mu me mo na me mo ami na sisi ade me bre bi adru ne mu ayeden mesra mada mu me mo na mo mo ami na me ntumi na makoma 87.9 mu me mo na me mo ami. Okay kasa kire wo krom fo ma Mbere ya me buruza wa mbere ya me wonte ngawa mbere ya me yason wala nyela ka engen na ala mbere ya me zuzu Sampana Ako. na ho te sen Chamo ya no so e. nyame adom enso me ho ye pa moko ofie na anoyi sen na netie Ako de. Eko fie ne yelen de wa ne wo. Eko fie o. Akoma FM 87.9 Kumasi. Solo go susa o se ko ma koma yen sika na ma de nde se ma bu awie o. Na me so nyamo Yame ma yele ne ye o mfie nsie ni a woda so tie sen de da bia me ka kire o se nya botere ne yame mera ne mera pa yeah na da o ka so bonu ma aduro wu me ka kire o se nu ma aduro na o ko nu ma aduro wu kura ndu ba bi o bokko ndu nya botere nyame wo me ya gi se o mbobo ye ne de atiefo so bohu ye mbobo so mbobo ye na yetima ya ma Akoma FM 87.9 Kumasi. Na sai ko fie sa na wo su na me e ma na wura chiche se won jai na emere na so se atiefo hu embobo no mboy me sira atiefo awie se mu hu me ba ne mbobo me ba no obre e se sika ya o mu kan ni bi da ho last year e ko twa scan say 40 million wo so ne ma bo den enti no se wonya sika no kra gu ho a wo be se ya yusu 40 million bre sa Akoma FM 87.9 Kumasi. Sika ye bayen ye nsanka ye chimia ye nsanka ye papim samri misira tie for dofum misira mu ye mboa mu ye mbobo na mo boa ya yakopon so besira mu yakopon ba ye mbo bre so amam misira mu ye mboa cities with 200 cities with 300 cities ebetumi agena nkwa ebetumi a saving in life ebetumi ayi no ede efi wo how bi mu kwada roma baby bia da wo bia ye kotodwegu fom yensa da yensa yem ye ne abusua ni nyina ye sra mu abusua ni nyina doctor sebre no kwa na eko ebre no ko no na yade no so na ekoso na is 200 cities ye nua bay Victoria ye no program yi ya ye friend na
Eja watwitwa abɔ yɛ ama yɛ ho afi kama no wadware yɛn. Veke sɛ wabetom na nso so ɛyɛ na homete. Ewom sɛ ne sika twitwiri di akɔ. Na nso so eni sɛ onye sika boro so no watumi ayi bi. Ɛde aboa oni bi ana wo bi a ade ahia no. Sɛ ni ade ahia no ne Justina no maame o. Omo na sabre ade ahia wo mo. Nti o ma ye 200 cedis sɛ yɛmfa ɛmoa no. Misha no wanya na kuma so ade man onte na ahyi. Amen. Amen. Ngamisha no ɛna yabre wabi ne di no ɛno ne ɛyi Juliana Amwa ana asa email na huno email bi Akoma FM 87.9 anɔpɛ abrewa bi nso ɛbɔ mmɔden abrewa se w'ani hwie o agya deɛ ne ma de brɛ no so ɔmfa ntɔ biribi anie no ɛno na akyɛ sɛ wɔhunu ne nanan wɔda wɔna koraa wɔda wɔna nti yɛ maame nso ɛma yɛ 200 ɔde sima a obi na bae ɔno a abrewa nkasa o yabrewa nkasa ɛna de ne poma abrewa mpo de poma dese ɛde aba Misha no onte na ahyi. Wanya na kuma so ade man. Amen. How we been to it. Amen. Mani yamema wanya abrewa pa koduta ma yame frɛ no Otimi akɔ nyame nhyira no nti maame nyame onhyira no wanya ɔkɛse yɛda wase nti wo nso wobɛtumi aforo soro ha ɔmo wɔ ha sesei ɔnante a wontumi nante agye sɛ kuracha to yɛsɛ ho a wɔn bi hyehyɛ na mɔtoɔm na wɔde anante otia ne nan no so enye yi na baako na ɛkɔ affect baako a yɛbɛyɛ ne dɛn onua dɔfo yɛyɛ ka nyinaa ne sɛ bɔmpaeɛ egu sika ne so kasa gu so sɛ awurade sika yɛ amede kɔ akɔboa Justina ɛyɛ nnɛ ɔkyena efiada ɛnɛ ɔkyena efiada yɛwie yɛntoa so bi deɛ yɛnya bia no na yɛde ama wɔnom na yɛntumi mfa fama ɔmo kɔfa fa no wei ɛne yɛ yan start kora nkɛnyɛ yɛanyɛ kora nkɛnyɛ because yaw ne bɛn bɛsan de nakɔ ɛfa no bɛsan yi bi na ɔmo de atɔ duro na afei asasa ne yɛabɛduru square one radio station so yɛnkɔ ne mprenu nkɔ ne mprɛnsa yɛkɔ ne baako pɛ te hene fa na wowɔ a wohwɛ me ɛhene fa na wowɔ a wotie me ɔyɔnko da ɛne wo da ɛnura obi di adanseɛ ɛnano obi di adanseɛ ɛnyɛ adanse hunu na emu mu firi wakoma mu na woyɛ ɛde ma no a onyankoropɔn nso ɛbɛma wadansedie nipa bɛyɛ 100 mpo ɛsɛ 100 cities ma akɔgye a yɛbɛkɔ yɛ nim te sɛ deɛ nikwe atram ama yɛ 100 cities no na Fezatu Muhammad so one enterprise Joyce Apia Precious Soul Square Next Time Enterprise Emilia Tete Kuma Vera Chicago Emilia Danson Hannah Samuel Mensah Linda Banama Dr. Slaby Sylvia Kate Asante Ransford Apia Atta Godson David Tambro Janet Zana Michael Atujinga Jennifer Pong Aisha Isa Ruby Na Ayele Saba Felix Kwame Aka Mensa Mercy Cranton Kande Moro Charity Semenshia Colin Chumesi Ophelia Konedu Paulina Adubia Sanso and a Dynamic Ventures Bafo Pokuwari Mercy Ajo Segbefia Yao Bright JB Salam Damatu Yao Bright God of Possibility Links Dinah Odame Rebecca Adabra Vida Mwakwapia Rebecca Okrai Little Beginner Enterprise Vida Opare Abena Rukia Esando Fatima Mohammed Patience Tay Philomena White Charles Odami Asante Selina Naifia Mante Musa Tabel Emmanuel Edu Abigail Owusu
Nadia Fuseni, way any dear, Omodiaba. A wom yabobo, obisiai, Akoma FM but a 87.9 amount to no, inti and a to the beer ye break because 10 cities not also 200 cities grand me who be and me who 300 me who 500 me who 600 a bit me who be sa inti and kitwano okay kabom sanoa not to say inti from kwanani da enunti ena eya e mayen ebre no nanso so minim sesa de etie bia no ye bekọ ye ne nti wadawroma yeguso hwe wanim ye frew fa wo de ebra 0530 507 849 0530 507 849 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 inti wode ba yɛbɛhwɛ na yɛabɔ wodin no yɛbɛkɔ akɔyɛ surgery no ama yɛnnua bɛn ne nan no yɛntwa na ne ho ɛbɛtɔ no wei ni adwuma a yɛyɛ nti yɛbɛyɛ surgery no ɛde ama no paa mame ma me nua mɛma no makora aba bɛmɛ na me mo akora aba na apom mewura Akoma FM 87.9 ɛyɛ Faith Homeopathic Clinic. Wadawroma. Ko na enuro ni de me maame wanyini o. Nzuhu no a da bia asa babawa. Da bia nkrofo hu no mka so ya babawa. Enuro no boa ne papa me. Hwe bia se me kwaje wo ho de a case close. That's right. Also kwaje wo ho. That's right. Dem na family. Good actually. Emechia eti for nyahwefo nyina. The just from your prophetess, Dr. Elizabeth. Sorry, what my hoja ma obi a. Akoma FM 87.9 Kumasi. The enchaso kokra ema. Na onim say month we a love month. No kwasem. The odo ebosomi. Yeah. Don't say a true sa month we are. Comfort tani omo partners. Yeah. Shopping. Especially on that 14th day. No. A Faith Homeopathic Clinic at Nawa, Yasha, and say, aside everything I'm for you, who say, for a battle with various conditions. No crap. Yes. Then maybe crab it me at your baby a pea. I could born a hookah. Or Barney Jan, Homano cry. Or from power. Akoma FM 87.9 Kumasi. I didn't know. And Untino, Akoye, a hometism pa, Jesse, a heart journey. And no Faith Homeopathic Clinic say as part of a new my year na film nyinano a film my dear special here I just saw catch me bia obeba e be sani ade bia depending on the condition of the buyer the man health plan. Oh, okay. No be follow sa condition because you are really to draw na your lifestyle disease you soon buy bi na akofa ba say o sani ade na wan kire no kwan obefa so a obesa akwa biem ntina Yesu edu ba bi osin koye biem na de chance Akoma FM 87.9 na ya koye biem ni anyare ebesi da mo block ntrimu wa agene papa o maami no obeje dru kra wi na kuma 12 am no sorry no bon pai so bi obeje dru bi ne rade ma na monto no na o sin na na research ma patients ni na ayem hihye ne tema owoma omo ba ebeje ya research anu ode papa anu ti ye kase yen kase mfa oyere ana odofo bi MP na emom se wo yare na wo pia kodidi adwene ko didi ko ye shopping akoshe moku ikura ko tojo kwa se daje pa kokoro ko she moku ya kwa ti ahwe akofa se ma be fi Akoma FM 87.9 Kumasi kan show mo pomode no emi pay a fair condition be leg cramp ta she hiusa ko tojo no onam level grounds I want you about for staircase and I will sania na who say cartilage na da ho no ewe na etimi wia na kase ne kase etwe ani mu etimi kan wo say de pane ba na awon Faith Homeopathic Clinic say oba ye gibrahwe we and obi ni there from Germany why here adwuma am arthritis ntino akwasi boni a retire no prematurely nanso oba Ghana obeti Faith Homeopathic Clinic kan oba ye wabɛhwɛ ne ho yɛ adeɛ back Akoma FM 87.9 Kumasi ɔde working aid ɛna nante mu a ne nti yi na di no opie hɔ a afei onkuta hwea hɔ nante ba no
who you be on with your son. A faith on your party. Oh, buy a better cool who's your moja or body mass index. Now I get health plan and the amount. Let's show you and you'll be dear. Now I show in pseudo only within the day. Nina, anything holistic approach, your physio, your massage. A very acupuncture treatment. What dead cells do more energy to my neighbor. Nina, you share near year flow. Now, more deno, let to me every pay. Measure a more trim. Akoma FM 87.9. A central from bread, a central for kidneys. Papa. Sometimes, like I say, drug abuse, I was say, or more far in the so-called bread, no one abuse. Also, so I will fed drew be a doctor and prescribe my wife. But that be a routine. Be a while when I'm young and I be a painkillers. As I can say, because of that, it's a WHO DB fan of antimicrobial day. Or more they abuse antibiotics until they celebrate this other. Maybe a bonipa coco, a wounds and swab or abuse antibiotics. I say ni pepi brebo. I say ni pepi. Akoma FM 87.9. Kill be a cotton for no. You be do them pa. Anshia, Utoma, who there was a sister in Yakana. When you bounce on night too late, 8 million. And if a number we never come I never cobbing 18 more. Messako. Branayan chip show nip again. Ya DB anywhere. Any I say, and I say any root cause. Branayan should be a coffer by you. I into a CM from out they could tell that cock and medium receive that the homeopathy Iris and a different. Yeah, a different. Now, cophobia come and not to items anybody. The poignant or buffet homeopathic clinic. Just a 87.9. You see, be a free screening for this month, a year February. No, we are more 20% discount. Cross up in Luna or Benjamin home. No, a dear now. Now, why a thing? I feel from part what me kitchen, what me a woman, there might be a boy, Jumana, but I send you by a country mojano, Saba, and then dear, I Jenny, that bring the 70 years, I better wow, where that was our debut. And within a fate home, particularly at Tunis, I feel say, bra, yes, cano organs in now. Now I am on friend number 0244 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and I say 0540 710 940 0540 710 940 friend number CCC so one cry for Santa Maria Buya Junction for you the Landry Managers Road or Poly Junction Takwadi Wanaji Police Station Chehonoma oh Bogosua Seshi and the Prisia Amanfi Munina Monko Bogoso old Asinaboga Bronsa de Chihonoma ya debia na it was that's right Marcus you better ask it's fair to me particularly your specialties na do so pa okay but the edimutinti market see pa and we 2 year na see MBO pa no and you be sure ba could be a friend of peptic ulcer disease okay and we be a edi nkrofonya ana eye yefno yare enti no obi a eba ya na odi mka no no akoye self medication said ye yaka no so yefno ho no ye organs bebree wom ye onyoma bebree wom enti agi se oba faith homeopathic clinic ni ye hwe ni ehu odi no condition no cause ade a friend peptic ulcer disease no obi wo ho a nipadua no ye yefno no e produce gastric acid be a friend no ye friend say hydrochloric acid and on a boama udidi a break it down na emo na say nyoma enhia wa aduane nim no thousands no e pia mo agu nchen na de ehia nipadua na ayeden afa obo ho asa hydrochloric acid no produce no excess e bro so enti abasa na ni stomach lining no ye perforation pu wonum na e ho tutuntokuro enti ade e wo se bo obi atrim ne se ulcer ye ka se ulcer e ade a yekuru okay aside no bi o ho aye wo bacteria bi eno ankasa ne cause sa ulcer no your friend no Helicobacter pylori and obi wo ho nso a ono so a lifestyle modification said the edi kan bobo so no etuba faith homeopathic clinic ye jemre etwu moja ehwe adikuru ewum ehwe se bacteria ni woma obi wo nso a ehwe ni padue ni ehwe se ono nso ne yefro no e produce sa hydrochloric acid ni bebra nti sa na obi baba no se de bia no ko aduane tom yema nam yem ya
me nso aduane mi nim yam a na aduane no me yam eda so ye dey me ya and na studies am hu say your friend ba ko bi under peptic ulcer no your friend ba ko bi duodenal ulcer and na most common in younger individuals and like omo musa no eno na se omo no aduane ni omo yam a obo nse ye omo ya sa okra no bo nso oda ahomachi otimi nyane wase ekom de no wase yam ya ani oba kwa friend no gastric ulcer na se stomach ulcer no eno nso wa main no over satisfied nipa no kosi uni di ya yam ya na wase di a wa main no oyam sa ye oya ena ba faith homeopathic clinic before se be mu aduro no e fra de bi therapeutic objective ye ma waduro na kwa de woni padua ni say ye hwe na mmoa na efe no Helicobacter pylori ni wo ma ye ma waduro am na kwa eradicate ekotu mmoa na se ye hwe na won so produce sa gastric acid na ye ma wonuro se de be ya o gastric acid na ba bebre no ebe ase ebe ye de ebe ba fom kakra because studies am you say sa acid na o say produce 4 hours biya etina so binya ulcer no ba ya ma ni nuro no na sa de ade efe non pharmacological treatment afutuo no aka ho se enchino yam kom bebre anya hwekura cha 4 hours biya no na che se sa time na gastric acid ne ba enti o se onya bibi to yam se de be ye ba etima break ni down enti ye hwe ade bi ti se protein na e break ade efe no pepsinogen to pepsin for protein digestion. So gastric acid you made there edin no. Enti eno sa na oba faith homeopathic clinic. So on say oyefunu no eya oya obi o ne de na eba na e de fie na eba. Obi on so eba na e de abofunu na eba. Obi o sabi mo fa nchem obeti tintaso pan so no onyem. Ye fro ba bi epigastrum obo honom sa na amnemu ho no. Obi o wane so de na eba hotimi twa no ne bo amnemu ho no tokuru mu ho no. Hotimi hyehye no na bakra na nkede se eba anko fan so bi so na the severe pain abdominal pain ne yefunu especially yakọ na funu ma ho sa no bo se ho hyehye no ho tutu na ho ye ne ya nso kra na obenum a eto ma na ye ne ya ene so ba faith homeopathic clinic remedies bebre ba ko kra na efeno gastricum heal ene nuru akeka ho ena oba ne de mawa ekotu yare na se abra enye den emma bio enti faith homeopathic clinic ye de aduro mawa ye nim aduro no de ekoye woni padua ni ano na a whole pharmacy doctor lady bi a won na ko university akosua pharmacy enuro ho eye orthodox side of hospital no ono na echen crofo se aduro no fanise onya osa e wa akra ye branch ho onya ye no wanum so on the osua pharmacy osua aduro no wanum no bia no osa na nko ono bi chen se na wa o ye pharmacy doctor wanum no enko a ko fit to me party clinic oba ya se na kenya me se 2 months pepe akra branch pharmacy doctor no your man homeopathy ndro no ase atu ama se ono akra sa da that's right ti ebe so bibiara ba bibiara a otimi nka bia no se ade efe no osa se ekim ka fabra kuma santa sa hin makokobi 18 no obefa number we sisi a se aka se osa ni ti anu kwa na ehwe da bi ye hwe yare bia se ya awo mu nsem awo nsem ya na edin pa because your Friday be hysterectomy I know na surgical procedure di yi ma wo di free ho and your Friday be serum be friend AMH health incline for the betimase and ye di hwe ye sa test no hwe se kosua na aka no ma no kosua na ebetimi dodo se na wo ho a ebetimi anyi nsen se sa na ma mienu we ye hwe na ye kama ye nyi wa wo de na ye hwe kosua na edo so na obetimi wo a se ye condition bi say ovarian cyst condition bi esi a wo ho kwan no ba fit to me particular clinic I do to a wo mpa ne so a na ma be 50 years for the first time or take wow 50 years for the first time last year they started here no oba ye no kan ni na no so nyina wo chini pa wo se wonya bi den to a wo mpa so ni to so etwa 5 na ma no owo 3 year afi do be boss no yan basa ba ye ko cheki say na na do a wo mpa no so wonya na sia no wo asidan Kenya minti ye so bibia so be for number we sisi a enkwenya esi wo ho ni be to me particularly no kwase onya wo baby am tell that's right until you find me number na 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and at go line 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Accra is so team until Junction open. Bogo so your old Asida clinic. Boga abon sanity. Kufori afo nyina be landry manager should Poly Junction. Kumasi Santas Ahima Kokobi 81 Atakra di Anaji police station. Obi take advantage in the screen ni bi. Yen hwe ayare ho ni nto ase ma. Ye bedo aspa ma akus. Amen. That's right. Enti bomodi ha nefa weni eche faith homeopathic clinic na yen show. Bibia ebeye kama ede amount. Aha Akoma 87.9 FM
Konya TV or say Chrome TV akubemu sam dwumadie no na wo hwe na afa wutie no menua ba ma mema wo akra ba aba fefe yenya na promote say start me bia ebo okay agan etoso yenkwa yo mayama ya hefo ne etiefo panyina ahabio Pimsine group of companies ya dupa no abadwa so na gan ho nkoma na ye babedie Siemens vital herbal mixture any capsules and after pre-care natural powder dupa no no ho asem na ye babeka de bia ya ka kiro se sisi ade anasa yawo na wo nipadua ni mu a ya gan no na wokoto bia no moje nsuo no na wade to paye no ba ko nkonja ba ko ensuo no na wode nom to paye no amana ko sisie nim akwakọ sisi ade no afi ho ama wo so ho atumi atọ edoi ema ne mema nyina etumi enom enti se ma ne mema nyina sisi ade nko a na age wo nipadua na boso dia ya gan no na wo to anom amana boa afi ho ama wo so ho etumi atọ ye bia ya na ye ka se bema tete wo sisi no se ya wo ya emwo ma wo mema ye no ensipi se bema sisi ye ne ya edidimu a obehu na enya nsunsuanso bone wo ne bema so afi na adwuma no a wo ye no wono akasa wotumi nya adwuma ne yie mebacho agan no Siemens vital herbal mixture ene capsules no na wo akoto bia no amana siese wo mema ye nyina amana ji 2 minutes title no da so nyina fi ho ama bema won so ho etumi atom sa wo dia no bia na oto asentini no na ya na etwen wo te se ye wankasa ewom ma ne mema nyina sa wo ho na wo te se oto asentini no ya na etwen na ya wo na wom oto honam no na ya wo ya na wo te se wata so ya wo ya bepacho Siemens vital herbal mixture ene capsules agan no na wokwaje nsuo no ade to paye no de aka ho beboa eto yaw ni nyina oto asentini na twetwon no ni nyina be firi ama won so ho etumi ato de be aka kire se de wo be ya ne sakoto aduro no uto wie ya na wafre ye wo frɛ ya na waka wo yade na kire yen na yensu akire kwan pa obefa so obenom aduro no ye numbers no 0244 718 557 0244 718 557 and that's 0241 604 702 0241 604 702 say ya na woni padua nim na wo pese free ho dia Siemens vital herbal mixture any capsules agan no na wokota no adwuma ya de bia meka kiro ene se yiyawo ankasa efri nipadua nim se wachi kase no wachi bramo no ene ya na wote se eya wankasa wo wote se ye wo ja obi tena se no wo sori ya na adane asem okoda na ya asem wo tena se kura na wo ma mu so kakra no je se wo tia tia mbo bena asa na nipa ba behwe wo me pacho ya agan na wo to amana siesie wachi bramo no ebeyiyawo ni nyina afrim ama won so atepo wo tena se abasore waka yesi Ghana for ya de obi ani ho wotimi tena se wo sore ya won so ade mu ansa na wo sore ni nyina eyesisi yade ene ahotutuo se wo to agan ni bi na wo de nsuo no nom to paye no a wo betena se asore waka wo koda wakasa betuma muwa mu na wada abra wonti ya obi a ewo woni padua ne ema ne so titiri wo a monso mokọ afikyira eya na mohunu amane ewo mu obabu ha onya painful menstruation okọ afikyira ne de no eya na eya obebre ewo mu a ebro so ebi de moja ne makura ebi so de moja no etunu ama ne bro so obacho eya gan na woto esiesie wo mayem ama wokọ afikyira ama ne hunu ayekeka we nyina ebe firi ama wo ho etumi ato obabu ha okọ afikyira emoja no eba ne sebe ya na enka bone akasa ene di akire oto Siemens vital herbal mixture ene capsules de bi na wono ma menuaba ebe siesie wo ama ofichi koma ma ne hunu nyina ebe firi ho ya fa nda calendar na boso me so ebusa se ama adwuma de ene ene de tie se ni nyina ebe firi ho ebia na wo de ne so eyekoko ena efifiri sebe woto na wokọ ajanan so okọkọ bu pie ba emoja timi pram obi sesebe wo ba wokọ afikyire koko nti Siemens vital herbal mixture ne capsules agan no ena wokọ to anom koko ni nyina abajira okọkọ bu no okọ ajanan so a enyi metete ho wobekọ baby so ama wonti ya bia ama wo so ho etumi ato say ya honam aposo na ya wo ya wanum ato na se wonti me didi a agan na wo to anom eto sen na ekoni padua nim na akwakọ siesie ni padua no waposo ba bia na ya obi wo bia fi ho ama won so watumi ato atenka atekọ ya ade asese no eku a wafo bebre ma ne mema ye koka na ma na ni aje so ma na kasa bi wo ho a sebe
omate ka atekwa omo krunom eno magana no omo poma jan no omo de ba na be hu na ma na hwetwe omo ho adan atenka na atekwa kono ni ho kra Semens Vital Herbal Mixture capsules agana na wokwa koto bianom oba ebesiesie ama watenka basro be ma wo so ebesiesie ama watenka basro na de bia enigye atena fidua mu ho na ye preke natural powder prekasa powder wo so ne so de prekasa de ni prekasa so fa so wodi gu nsuom na wo nua na ho nsuo no wonom na napa bia wankasa bo wo se zoom la adwuma no wo ye oyi fi bia e de efri ni paduam do ko pese obebre na nya afi na abekodwuma ko prekasa nti en wo no ankasa ayam prekasa na ne fekofeko we no powdered form woto akama kama na atere enso ehye ho wodi awaya na sa udanya na ya opensuo de na atere no wasaba ko na de gu nsuo nim na wanom onoma ebeyi fi bia fi enye fri aduanem enubina hodo ayedi enema hodo akoye yemu a ewo se nipadua no etimi sonso nyina pre-care prekasa powder no ena be so ne nipadua ne so ama fi bia akoye mu bia epie abonten ama nipadua ne mu ate sa wo ho na wakoma ebo peri onya hwe wote ho anu abre wankasa wote se de wakoma ne sibo no enye sa na wo se ebo a pre-care prekasa powder no ena wo kwaje no waje agan ne bidi aka ho na abo wasiesie wakoma no amma wakoma no ebebo yie wo ho ana wote se wakoma no oyam hyehyew eyaw no ewo mi nyina prekasa powder no na wo de ka agan ne ho ama ne to ase sa de ama obi nan ene ne nsa etimi ye titiriti ofa de awonte ne nan no ode si ade mu a na ye futufutu wonte hwe ne nyina prekasa powder no pre-care natural powder no ena wo kogye de aka agan ne ho ama na ye titiriti ye ne nyina titiriti lezem ne nyina de every unipaduanim mapemfo no mo so mo moja wia na na area no monje pre-care natural powder ne bi emfa enka ho na monnom ne sebe ama wo moja akosoro anemia ne nyina be firi ho ama wo so be wafa ho afa aba ema ne be ma so amokra de awo no wan de ama mo a hormonal imbalance sakeka bo mo LED ama sese munya awo no pre-care natural powder no ena wo kwa kopa bi ato yese wo to ya na wa frɛ yen 0241 604 702 0241 604 702 and answer 0244 718 557 0244 718 557 ebia na wo de na stroke na achewo na won sada wo nan no untimi nkoma yie wano sebe echima hwe ba bia pre-care prekasa powder no na wo de Semens Vital Herbal Mixture capsules and mixture no eho na ebeboa wa yi stroke ni nyina afri ho wano no achim no ebetere onsa no eda ho no betimi amaso de aye ade onantie no enkoyie no ni nyina wo betie sikukura ebeboa wo ama bibia so aye kama sa opesa wo so te kase bone na aba oni padua ni mu a ebi de ejinejiro manim ebi de wo mafrum ema no amope flatami ni nyina ni mema ni nyina pre-care prekasa powder no na wo je e de Semens Vital Herbal Mixture ene capsules ho ebeboa ayi kase bone ba bia sade na kotai bia ebe na ne afiri padua nim ama won so ho atumi ato osa no na how bia ba ho a ni nyina oto pre-care natural powder na de ka gan ne ho a ebeboa wasiesie osa no kidney no ama yaw ne how bia wo bia ebefiri mafiri paduanim wuti na ta power de face severe migraine bi ena wo so abepacho to pre-care prekasa powder ne bi na fa Semens Vital Herbal Mixture ene capsules no webeboa wo ama bibia aye kama ye do doctor do wuti wo ba bia akọ pharmacy shop ne herbal shop ben wa wo so Semens Vital Herbal Mixture ene capsules agan no wuji nsuo no na waje topa ye no waje pre-care natural powder ne bi enso ede aka ho okotafo ni road junction akwa PF pharmacy ho waje de dudro mu a wopa bako ene dudro mu obenya ede ama kolina keba wo Ashton have me wo asafo sanso na Freddie Mens ene Rockpillar Herbal mu nyina keo ena wo mo enkrafo nyina enko Repast Ventures ho ena mbenya Semens Vital Herbal Mixture ne capsules bi na mato afei hambo madan so wa shama wo kwa benya dro bi na wato pana Herbal wo Cape Coast Jeff Herbal wo Mankasim Akobam Herbal wo kokko ena Ja Herbal so wo go so ye do ni adwi wo hu ti atopete Ghana ha de pharmacy shop ne Herbal shop bia
ebi wo ho de wo be ya ne so be frɛ yɛ na waka ba bia wo wo ye be cho ba bia be wo na wakoto eduro de bi ya numbers no 0244 0244 718 557 0244 718 557 and that's 0241 604 702 0241 604 SMS Vital Herbal Meshade capsules. Ya just say Agai Etosing. Yamisha Minuaba. Ahaya Akoma 87.9 FM on your TV, Sacrum TV. Akoma Nsem Jumedi no, and I will show with you. Moment na say Emame na Yeguso Ekaimo. Say Yenuaba Justina and I say Abe you are the phone and then what he knew. Mean shed the Hunumokra and your Massia Say any braba into and more Henefa and a me Hunumui and when you muti Emame. Na Pastor Julius Akwaba. Nana Akwaba. Okay. Inti fani mi yenu nyina ekasa ebeba ukasa efa wo ebeba Pastor Julius tiawa yamra Justina de na appeal ne so na my ntia we ya na ba case ne so so I think that your chroma there when it comes to say yeah boy obi ya enika what the call bridge normally ya no mono sani mo with entire common but e basa akra mo protest 87.9 yeah han ye ni sa man so some that want me fam to talk o matara ya ni because I broach it ka unhu sa o mo ya broach ha ya Ghana ya yare yanko o mo yare yanko o mama ne yanko ya de yanko ha yanko ya de yanko say yeah me show say ya sinanim Ghana ban office bia okwa ye be ye na ye mana dadan kati watene 4 years wo ma atase enti say ye ya peace ya na me pese me kan obi ti ase say ye nso ye die nie de ye betumi aye eno na the kind of my candidate title say when it comes to giving me church me so ma pa and sometimes I dance in 87.9 so one Sunday na ye raise fund 150 20 no so 100 by so the 100 by what pisca on no for ho no for abuchi no so so e be say organizing work ni bi na no for na catch and say no Ghana credit adwuma na person ya or for one ni san komo nyi bia obo for 100 Ghana ni within that week na no for na friend the adwuma no person in Ghana no say nya organizing work ni dia am ko be no say nya be say no ko buska capital no so be send 370 million amount they are started 370 like akra 400 million they are started Akoma FM 87.9 Kumasi I've bought 100 cities me akra no kroni o fa kran person be na be na calm and I'm sorry they SCD so you see say yeah I say or radio so am I am person obi ntia say the ekuta no say wodia ebesa but so the soul seed e de ma akwala yi a ma nyame no multiply the ama wo I mentioned the entire America ma cover time a lot of Christians especially outside the attack church no almost attack sorry no ntua tight no ntua off no ntua yet future kakra yet future me busa wo mo de bia say mo tena fi na mo boa bom sika so ma fa ma sorry but mo boa bom sa so for the sika ya fa kon ba de mo boa bom no ye den na mo tibi de ye na bank be na mo ko to ho o so bia we say obi an hu bia fa am say yes but nkamo ye ne ye kwa so na mo de baba so anya hwe kura no obi hu say na for ya wo bone anyoma bebre as anti energy say wo yi di ma nyame a nyame ji wa multiply ya ma na adore so the ye no you are not giving it to Marcos and as a team members no bia ye ye di ani ma ye de but adwuma nti ne name ye surgery na ye kwakoye ama na no atumi atena am one and so no eno ne bota nti ye it is wo ya eno ye nyame dwuma ye mu ye was as nyame ntumi be kan ko so achi ama kan chaza da bi ye no de be fa so am age nti ye wi ani akwakoye enman ne ye so wo nya ye man ne ye wi a the blessings na kan enya ye ne de ma ye say ne de ma mu bu kwa said the most did attack mo kura be ye ba ye ne de ma nyame na so de o ye no sister na tene wi a nyame so say ya ojo de mama jo de akosia jo de ya jo de that is it intimacy will say this is what we are doing and this is what we have and this is what we can do you bet me or bia yes na Justina ya fam wana ye ne na ye ma okay
Nti ma memo numbers no na yanko 0245 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 okay to bia insha okay nti ya yam say we no yan tra na yanko a case in so you see we interview back on why e best yanko I think that Nana your friends Nana there Nana be Nana a son who said that it did not mention Nana no ya I think that 87.9 Ujina radios now the deep cast at them. Now we now say we do have a radio so go home mass. We are sure say what do I acquire and was a because I'm not ababa buy obi a new atem Debbie but who no say no yen guas here but who deep cast at them who say no the yen guas here. So I think that as a woman we are dream I said Nana mom we are because we are normal now no to me who obi say obi aba radio so no yen guas here but on to me who say oh didi sabi obasia tem obedwam radio ni pam bro thousands and it on TV thousands million and it now to me general radio no so DSTV Go TV omu na peke now to me general fidie no so e didi cast them because of say Akoma ba na le wo say you wadwenu because Akoma ba na to me cancer na kase say dia then I say you wadwenu mesre no you see normally na make radio no so we give education we try to train and to let people learn and to say who tie a enye obi de oba ya na ya peto atola kra ya kai timika so yenya mfrase sekura de yenka wanse we are sensible people ya ni atio ya guy o ya tete tia sa yenyi na ya jimi anka ya tete ya jimi asabe ke tete ya na adwene ni ya dwuma eti na what is here eti ne ka se pese nya wanse tika na abufu krik na wan hwekra benya pressure man am say obe pressure because na kuma sia ba and they know ya tia bofompe tia bofompe anke ka say they also no more than go na dwunu onu kra wan kika sama kika e o they wo kika e o de na se damo wo mo de na se damana they onu ba anu and they onu de na se dam ka ba wo de se dam pa because penye mini di wadi here but at least be ma de onya 30 years dia wonya akora wanyini oh na utimi gina fili keke we so abufu nti no akeka fontanta e wo ma de say na ma de say wana wo ba abusu be na afiri mu awo sa e dia esuban no ha enti wo abusu fonti bi anka bibi nkyerɛw sabi oba free na se da de wa ye we say da adol ba so bupa eye duabo jimi papa so wo catch oba do oba si dinner them we see radio TV social baby na wo wi na sa ko da oba bra wo be ni pa biem ye eti wo de yi mum nya enya dam bye Rade ma me sere Rade adon de ma no ayansa we obi wu kwa do end ahwe obi tuma because ma no dia okay kia fa so obebie ni wa wote aware ase ani kunu ba bejiska one ne ekosensan ana wo fra dansefo firi bonkum ni fa enchenchen edeba aware mu se mi kunu ji misika o enti ni pass mesie bro brabetie obebie ni wa wo yes ade no ebi nsi da na ebi so nsi da enti se meme kire se wo ba mani kunu sika se wo fra dansefo a ene na hye se de ekọ wiase na akoye kese na woni wo ba bobra 17 years na wo jai no a na enwa ne se na mo anye bibi de mo ye no na wo ka ho asem wo se bra wo ne wo bebre yi nyina no enwa ne se saa efi amusi yi enwa ne se wo koton ye na wo de wo fa ho sika nyina enwa no eno wo asem na wo ka obra ene esi chiremu mayai oba aware no obuo mene na anto hwe ni eno ane meya ye wo munya
ɛno ne yɛsi kyerɛ mu ma yɛyɛ wɔanya atɛmdidie wɔanya abufusɛm wɔanya nsɛmfo wɔanya nkwasiasɛm deɛ kyerɛ na adwene ɛna wasɔre yɛ because megye di sɛ asɛm biara ni hɔ abusuafoɔ ntena so ansa na aduru ha asɛm biara ni hɔ because 100 times na awareɛ no ɛkɔ ba nyinaa no abusua bɛtena ase nti deɛ ankɔ yie wɔ hɔ na ɛha no a wɔnim sɛ wabrɛ guo no ɛno na watu anammɔn abusua kan na ɛfa ya ɛna wotii ne sika deɛ ɛwɔ hɔ maa na anka wɔ ɔbɛyɛ dɛn aha anka wɔ bi bɛpɛ deɛ wɔ ha eti ne sika na ɛwɔ mu no abrabɔ na wɔne wo bɔɔyɛ no ɛno ho wo sɛ ebodua nyinaa ka ho wo sɛ gyina radio so TV so onua TV kakraka yi ɛnsɛ ebodua bɛɛma na me kura minim sɛ wɔbɛn na nka ɛsɛ sɛ ne bufuo na ɔka kyɛ wo sɛ hɛ wo sɛ me ne wɔ mmɔbra aka wɔde dua no ɛtataata wɔ wo na wo sɛ ebo ne dua ka ho ɔba wo ne na wo nan owu a na ayɛ dɛn owu a ɔba ne na wo na owu a na ayɛ dɛn asɛm yɛbɛsa aka biam yɛnwie yɛbɛsa aka biam because wo nsɛm bi wɔ hɔ koraa sɛ yɛ sa aba ne yɛbɛka biam evangelist ɛwɔ so ne sika brɛ ɔmo brɛ yɛ nyina wo kan ne ya wɔ yɛ ne yɛ ka ho asɛm yɛbɛka asɛm korɔ da papa yɛn kra Mr. Nisa and the man in no baby. If you know, man and now baby are so. Now, the way I did, and I mean, Nana Cro, means what daddy, because so be a tia cognas when Jimmy said the papa, ni Jimmy at me a good son. But the way you watra a boss, a punchy bear my pan, ni dia punchy batem da. Then tree bema only din and tree batem da. Nani pa nyame abo ka kira wo ba didi wo ba baby awu wi a wo san akọ butu so papa de wuye de ka che pese ka che watra aboa esu aboa nya de wuye na wo ka che ono a ono te adi ni so aboda ene wo de o se ahwehwe wo yam ya hwehwe wo yam wa chi ni wo yusuru mu nyina yes bibi wo ha because de wuye de a kire usu ene obobia okay me da sima yankofa omeheba emrasisia ba clinic so we nim ha nko ade a nyankopon na esi aba behwe wo de bia meka se ani ni bifra ye wonsenchani bi wo ho a beda di e we ani ni so e na eche se ani ni bifra obi hu ade se bo obi hu ade se nwusie obi nso wo ho a nsuo eta ne ni no eso obi nso wo ho a so bi fra chire ba obi hu se obi na eba ne nipa ne sa atade akokọ ana tuntum na enso se nipa no amen no a ohun nanim ni ye se eye fi ana se kofi na ebe yi eye ni na efra na ebo nkaye obi nso kura wo ho a ne nso ye ni wisi obi de ye no kusukusu obi wo ho a ne ni baako hunu baako nso so ehunu so watena ho a de efra no a ehunu no ebeba be kan de ehunu no amani mienu nyina efra obi kura nso wo ho a se yeso ade na se yeso boba ana lighter obo se bobo ba akopɛ no aye mienu obi kura nso wo ho a bobo no nyankonton bi antwa ho nhia ono wo hwɛ no bɛka se nyankonton atwa bobo no ho ahia na se de bobo no ɛhyɛ ɛbɔ emu no aye ni no na efra na ɛbɔ nkae indi so how we be ha wa fa number no frɛ bra na Awurade mfeɛ so ɛmoa wo number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 and 0550 57 00 75 enu ntino baby bia wo animu ha nko ade se tutu keka wo ne sa animu ha ne de bra ne Awurade mfam so emu enu etire no wo sa nyale wo amebelbo so ibia bomodna ne bra se wo kompo asthma stroke awo hernia me paucho sa wo ha we ni de me baketo akora ma woduru a wo ho beto kompo ebo me ne emu kompo waiter ebo me ne mum eno ne timi be se nipa me ne se nkora abo no Oba na se ye ma eduro ni bi nom na se o de bi sra so a Awurade fa me so aboa wo apepa ni nyina firi ho e wa abra ye mfa se kai enka enu nti kompo asthma stroke awo e na wo hwede a mesrew bomodina ne bra na Awurade mfa me so emo mesrew ene ya amabayi no se asthma wo so asthma no de ntimi ye ne sei no bibini bi antimi nhwo je se me ne nyame e de ho adoma kyede hu nuro adom me Intimi many pamiensa se ask many be how me pedia how ache uba na okrata na ekura wo no e mo 5 years a eno ne de f me hwenchew na sa asma na how 5 years a doctor aka kire wo a
wako hospital ye be bodin wa ha obi animu ana ye de be kire oba pa kosa wonu waje hospital ni tumu a na kase ye kese a eno no mehwa achew na se ye de ehye tokuro bi mu a wo bodin kura no wonimu de a ye modin wa ha wo so waje tum se hospital we e won kana ye kese a na se wokuma se ye kese a asma no mehwa achew me de duro no be chew na wa dance ye ne da meba ha no me no ba be kan endi se wo asma ni bi na se woni sika wo ba ha me de mani pa me nsa mu nyina monye ma emema ne nta mpa dance an etumu nyina monye ma mo ba sa asma no me de duro no be chew kwa e wo ha wo de oba kokura frame ya me de duro no be ba ha na me de duro na brew wo no bottle ba ko ni wi ade asi no san bra beka na amansan tie minimu de meka enu nti yade bia e ha wo no a etete wo no fa me number no ne frɛ ne bra na awurade mfa me so mo a afrɛfo na mo frɛfrɛ no mikasa wia e na me pick number no enu nti nkasa number no e ya azan e na line nso so na so ohye enu nti se e na nsa na wotwekura na obefrɛ anyamu a e ma waba mu wo de kosoa ne frɛ ne ye be pickle na wo so ye pick dia ne na so ho kura to wa wie omi heba akra ahudome runabout e na ye wo e na kumase nso so no ye wo abua kwa sepase no ubesi ewo sepase ga wo mesrew akra no wo ba ye buki ansa na yaba wa muki na so ba de amesrew da bia ba bia metene bia meka se ye bema wakọ enti wo ba no afrani ye buki sepase de da bi ye muki utu ka na afa o ka no ano na wo ba baby bia wo no a opese ye mfa aduro ni bi mre wo no mesrew ye de aduro ni bi babrew eni gisam ne se me de aduro na e ba minni kan yu sika ansa da bi me package no ni nyina na me de abrewo na se won sa kan aduro ni wie a na wasan di misika ama me sa na me ye no omo de ba de wo de beba eni panages aduro ni boa no nko ade a sa oji waduro di amo me unsuro oji waduro di obi ya wie na no refi ne ho refi we ya refi no ho obi kura wo ho amo me wo de aduro no ma ne sa no a aboa na wie no charge na wo de to no so no wetimi betu akora aboro sa e manfo ni mu sa edu na boa na wie no di obesan ba be ya ama wo no enu nti wo haw bi a e ha wo no fa me number no frɛ ne bra afa stroke ed what form team ama wa no achia ama wa nkasa wo fa adwojo be ma stroke akum be ma stroke no dia aye wo bia no pa cho fa me number no frɛ ne bra na awurade mfa me so mo a me pa cho diabetes ne pressure e di stroke ba sa wo haw kro no asen frɛ ni pa ni na diabetes ne pressure no say the stroke will bra wa bon to tia for man for my odofo say the watia fufu anase mattress so no anase wo ho anaw na ho ehyehyew me pa cho so na ho hyehyew sa anase tia form na dofo sa na so wo pressure na diabetes ni bia one e the stroke eba esen frɛ ni pa ni enu nti fame number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu ache no wa wo ba akora no wentimi nkasa waye mum obi kura wo ho a ne ba no timi nsu obi kura wo ho akora ne ntimi nkasa no wansa ntimi nante emanfo kura so yinsu ba wo de wo ba ka jem se doctor de nyame nam wo so aye no fa ho video ni bi ho adanse ni bi kura e kire me what you say enu nti fame number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu akire no wo ye bema wa ye mele wo mpamu pam bema wo ntimi mo adwuma wo mpamu ti enkonko no mema aduru bra wo ba ye bedi kan de wa fa mfidie mo screen ni padua no ni ahwe wo hawa abowre ni padua no manti wo bema na ntimi nya adwuma no obi kura wo ho a ne bema na ntimi nya adwuma no na aduane die mu enye na waduane die mu no mema aduru no a chinchina aduane die no won sesa mu no ebe ye den wo bema na sa ya adwuma enti wo konom sabi misre meka China for nura ebebo 3 days 3 days na chi na fe obema na be ye fredededede enu nti be ma wo de boss wa na ho esa na wo pese oto aso a wo be ya e ontimi nto aso biem afi be ma obema no edafo mutima entimi nya adwuma kora no mesrew bo modini na bra ne ye ma wo duro no nom na awurade mfa ye so nyimu a ne ye de aduro ne ma kora ne ye di kan screen ni padua na hwe ni padua nim wo hawa abo wura ni padua nim obi de ye diabetes obi de ye kan say stroke na akum ne be ma obi kura de ye pressure aduro bi a wano no nom enti e no saa no ye ma wo before aduro pressure aduro de aduro na mo ansa ne de saa ma aduro na ye de be aka wo ho enu nti fa number no frɛ ne bra na awurade mfa so emu a number no 0594 87 39 69
69 0594 0594 87 87 39 39 69 69 ɛno nti me pa cho se wotie me na nyale wa me bɔbɔ so ani nyinaa no ebi hawo a fa number no ne frɛ ne bra afa ebi a wotie me ojo nso ɛwɔ kɛtɛ so woyɛ panyini ana woyɛ akwara mami saa wɔ ha we say no ɛha adwene pa sɛ wo bi nso timi ba ɛba wo hɔ a ɛno nso so no nipa mienu mɛhwɛ akyɛ wo mu oh I see ɛno nso so enipa mienu mɛhwɛ akyɛ wo mu ɛni gye sɛ mo ne sɛ uba omi heba clinic ndi enti meje me ho die no mema oduro no mede mpai bo san taa wachi wo hawo no se ehia kwankyere nso so a mede bi ye de be ka ho enu nti mpai bo ye adwuma wo de mpai bo ye na no akire no so aduro nso so ye de be ka ho a eta akire eni nyina mu no wo ba ne san de mfidie a hwehwe ni padua ni mu enu nti wo mpewe na apentokwa nti me bonyalo wani nyina so a yade ano odin na ehu na me kura me suro ye nifra entina se mani ni mfra enu di se ani ni tutu ekeka ewowo ehunu se bo ehunu se nwusie ensuo ta wani ni so yo kusukusu wisi mesrew fa namba no ne frɛ ne bra na awurade nyankopɔn emfa me so emoa ebi a doctor ka kyerɛ sɛ entini no a efiri wa adwene mu eba wani so no entini ne ho atete entini bi mu kura SCC me pa kyɛw fa namba no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa ye namba no ɛyɛ 0550 0550 57 57 00 75 0594 87 39 69 Omi here by Bua Pass and you want to crown so I would do it run about Yame in Shamopa. Yame in Shawon so Akoma 87.9 FM on your TV or Cycrom TV Akoma 7 Jumedian Noam and Washer Nafe Wooty and happy birthday. Akoma Mrs. Joyce Okofo Ascension uwa Germany Abrichimemu na wei efri wakuma Nikita eni wunuya bema Pizarro ene eye wawoda enu nti Mrs. Joyce Okofo Ascension onyame onhyira wawoda yi so onya okase onyi ufri adumu enkwa adumu nkwa tente ahode womu ena wakuma Nikita ni wunuya bema Pizarro esre ede amawo Niki Pizza Fan Club koni nyina se happy birthday. Happy birthday biem enkoma Joyce enso wo Germany ono so ewo Niki Pizza Fan Club no emu. Joyce happy birthday enkoma Niki Pizza Fan Club GHUK patron penifoni nyina say happy birthday onyame ento wonkwa enemu. Happy birthday koma Mr. Adomako Teria Bank of Ghana seshi buakon eho ene papa wo happy birthday papa onyame ema wonimu de enye kese na onyi wo fri adumu enkwadumu happy birthday enkoma Madam Felicity Mensa head of business development and marketing Adansi Ura Bank mame onyankropo onhyirawo onya wo kese na wo ma nkwatente ahodi wom okokwa mu mpaibo onyame enyi ano emfama bra ene udi wawoda no na yenua ba Justina na appeal no mame mubodin kakra aba yenfa brena aka ne mumodin ni bi sebe ya krofoi ene meko Ediko Enterprise Adonai Studios Gladys Agwekwashi na afi Michael Nyansamhwe okay Edna Edi Frida and afi Ruth Inti Ruth Nyamisha Abigail Nyame Kate Nkroma Perpetua Esien Dora Asamoah Esther Chene Bafo Mariam Late Ena Esther Aniu Elizabeth Adade Frida Ampofro Noah Yabua Grace Fosia Gladys Aqua Samuel S. Delight Yamin Shramo Pa Dina Mabubo nyina onyame nyamo kese Charles Apia onyame entomo Florence Lamte wahunu Justina Mobonti onyame nso ehunu mobo Aisha Ventures yokosa ndi ho onyame ondomo Hawa Mustafa onyame ntire ne munchiro Hilarious Selasi Kwame onyame enye wo adroye emrodoye awaye ede amaye nuaba no Kuma Hodo nyame onhyiraw Azaville onyame entine ne muncho Isaac Efriye onyame nhyira wonsa no adwuma so Vicenta Goka onyame entine ne enkyiraw Francis Mayo Hallo onyame enhyiraw Samuel Mate Lai
onyame enye wahia de emma Philip Callis onyame emma ne yato ye nua bayi ebinto oda Aishetu Salifo onyame enhira oyemoma John Agrisafo onyame enyi wo haw ne amane nyina afiri wakwemu Baba Isa onyame nje wo nkwa sɛdeɛ wagye ye nua bayi enkwa no sanso na Michael Chibu Michael onyame emma wadwuma sem enye ye Prince Boatin onyame ntire no nkyerɛw Sofa Yesiedu onyame emma wo favor Captain Nagbewa Business Ventures onyame endromo wo na onfa wo mpie mpanimfo anim sanso na Naomi Ezuma onyame enye wo kese onyi wo free musuo ne yesan mu Vivian Mensa onyame enyi wo free ofidisufo ne fidie mo Prince Grant onyame enhira wo nsa no adwuma eso yebekɔ so abobɔ edin no ɛkyena yesan egyina mu yebewie frada efiada eye appeal no ye last one efiada na de yenya ya present edi ama wo mo enu nti ene ubetumi ɔkyena na afi ne fiada nso na kyese yewie na me sorry sweetie na kyese letter aba ɔhranhram menim sɛ ene woni di yo sɛ komo sɛ ni haw enu de minya ehunu na sɛ de tie bia no yebehunu akyire nti no eye sports na ɛto aso. This is Hearts versus